beba da bidwumadi no yemfa mra mesom na enawia yi enkoma hodo a ye ba bebo enioma hodo a amanfo betie ewo afidie isuo no munyina mo nso mo wo mo chefa ewo mbe na de mo beyo ene se mo bebo moden de madwenkyere no afa Facebook amaye enawia yi okọ Facebook ne so a ye wo Bernard Atanga ewo so unlike live video no a ya like ene wo kire sakra ya Krobea Asante awiei ma yenchiachia ye ho ma yemma ye ho akwaba ene wo ba kontana se ene ne mpotamo a enioma hodo a ekoso ewo manyimu no wan hwe yi obi te baabi obeka se bi asomdwie ni manyimu enti ebesere mpanyimfo animu ya onkeka won ho se be ya asomdwie ebeba oman ni mu Azeman Ventures Azeman wo ho ene wo kire sakra ya Krobea Asante ebre na wiedu se oman Ghana ye bejai amanyosem partisan politics no na yadwene enioma hodo a ebebo aman no yemfa nokore emwa na empuntuo enso enye adwuma ewo Ghana ha Crispo ewo fufuo en wo say yes Krobea hwe sa politics cheap politics ahodo a ekoso wo man no eno na ese man no ebre na wiedu sie nyina ebedwene as Ghanaians na ye jai sa cheap politics no twene Emmanuel en wo so take FM na wiei me wo Adwumako campus Adwumako na ene ye besere ye mpanyimfo no se ba bi ade na duro ne de they should fix the country immediately ousu bana hini nso nie en wo kire sakra ya Krobea Asante na wiei chiachia wo pani behwe Yabnash pharmacy takwa makrofo ene yabade manager Steven ene abedwafo ni nyina ye nyina ye waha ya ene awie ye hwew Isaac Tum ene wo se Krobea na awie me so me wa hodwo na yeda awurade nyankropone ase empempenso a ode yen ababeduru no eye ya hohoa ayamfrefo nso aba ahoma ne so Francis Nyani ene wo kire sakra ya Krobea Asante na awie ma menchiachiamu na asem beba da bidwumadi ne na enye asem ketwa awie ye bomo abaso ene mo ne pa da ne da mo nso mo de som enso ewo afidie so adofo awie ye besua de na ya kire ye ho nso ade oba de atiam ye awie akwaba ya eja akra umpom te sai yankopon adomakra me ho ye pa akra mpacho na anso yankopon adaroma me nso me ho de sedan kanyame ena awie ye hia bio say ye ba besom na ye de ye hia say ya ye kan de kira dofo ne atiefo say yesua de ya kire ye ho so ade very good enti na awie ya ye hia ye besua de ya kire ye ho ade ena ensam a ye de besom no akora emu odu sa ensam no adesua wom ensam no adekire wom aba betodwa se papa sofobi oh praise the Lord ena okwa akoye akwankyere yo akwankyere a wokwa akoye no wokoye na suo fim ofi abram ena wokoye na akwankyere na odru ensuo ni mu no wamaye de ahoma aso ni sisi ena wasi konsuo ni mu enipa na oso ahoma ni mu wachire no kyerese wa hunu de yeye ade ni mu ayedu ono wan hwe yi a ensuo na etwe no e de ono nakọ enti na asu oja asofum sofo ni mu eneko ensuo de neko sofo akuno akuna na ase de neko wawu sofo koya kwankyere wo fimu ama ofi afa no asemi awie ye bewura ho ye bekọ akọbọ nkomo na enioma hodo a ekoso ewo ho no ye befa na ye de asom owura bia kwa akọwia antoansuo nyama akokọ awe agra ai wakọwia antoansuo nyama akokọ eye ne dia wawe wadi antoansuo nyama akokọ wadi akokọ ama sese ye kasai krache no wa honhono honhono ya edani a wodam nso a abuagumaku no na obeka wakọwia akokọ a eye anwadia papa kapenta we de ye papa ekwan ban na owura ne fa so kọwia ensuo yi akokọ awie ye behwe eho asem ye beka ewo afidie yi so ne ehunu ba bi asusan
ede brode ho no ebefa enra ye hye nkomobo bi ase eni ebeto aso Ghana ha amanyofo sene wode won ho ewurawura ye security mu me do be ko immigration me do be ko police service me do be ko soja oya amanyoni nti ne enya gidie woni mu na yatam yesika ede amano papa bi a ye friend Alhaji Grusa wakwa akoje maami abrewa bi asebe onibie kunani maami kunani 30 million se wode ne care chire ko police mu a besine enipa wode iskari ko si ne so emeka nkyere abrewa imani ntia wonu akodi adanse na abrewa ba aba be ka kyere abrewa nipa ne se Alhaji Grusa no ediskane konkran wakocha ma posifo mpanyimfo adi eya posifo mpanimfo ben ena Jesus sika yi a odi ye adofo ensem wei ene afoforo bi awie ye de ba besom ewo 102.9 FM o Tech FM so na kai hyene nso se nkobobo ya ye ebo emedi nkia ka kire so ko Facebook ne so a ye live awie adwenkyere bi a wono beto amane yen ye beje ye bekan ewo afidie so de ama wo na wa share wa ma wunuanu mu anya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no ebietie na onom nso anya bi ahwɛ saa bre kro na amu no ye live video no a ekoso no eya na wa like se won follow page no a eya follow eno beboa amanepa akoso awie ye kɔ Asante fe so na office a ye kwei ye ne Daniel Ofe DJ Accelerator down ono na yene ne kobonkobo awie DJ ma ha o ya jo na Krobea ya Asante umpom te sai nana mimpom de se me do me kakra nti ama me kasa kra o fom enkakran bibia be fine se ye ya ye ka sei Dani wugina hen yo nana sensia me no kasa ide me wo ofin so esu a ye frɛ no ofin a nam so anu nti anya ofin so a ewa hai eho nana sensia me gina wugina esu ofimu eho na me gina befe ada yare a wo yare na wo kope ofin so bi abobo agu ho ama ho atonwa na yo nana me yale ndiwa ni tsa ka ka adwuma nkasa me me gina na ma nko adwuma me da wa na me nyane nti ese eye esu ofin eye top bi a ye frɛ na ta ana nura na gede sumbra na abodum yinu ana oba so oba be ni nyankuma de wo nsuo ofin mu a oba ya ogina mu aja wode wa iri gumo kanche obi ahunu de ye ya nsuo pagya no ko soro ba kum yenu miensa tamre de na do sifa ye hu na abepim tamre ya na ye twa ha echi ye okoya kwankyere wo nsuo nim sesen nana tauba ofin so esua ye fra no ofin de a tete kamya koye se adofo ni amanfo a ben so be nyankoma de no en power ha brebi fra no enam so ma sofu bi firi kronom ebe ye mpa boma obi be sesa ne phone nam so ma ne chinkula mienu edwo mo ko kronom ko boro nkrai Asem ema ha police fochi mi ko kire wo mo ba no na yayi obi a tamre so obehwe esuofin so a se koduru na anadwodi a se ni pa akofie na o pa akoda no enu na so fi ba ha ya enam so abewura nsimu firi anadwodum yenu abepim samre ya akora wentimi mpie mai na sa na tie wo ofin so ha okoduru ho a wutietie mu no se wo koya kwankyere a ensuo bia ewo nano enya no ho no obegina ya akwankyere no ye den na to nsuo ni mu ema ensuo ide ne ko yo akora na da wasini question ya odi abusame sa na tie pepe sin se ensuo bia ye ensuo atina me mfa no tie yi apae no ye wo ba bia ye friend na paso ewo ho na ahwe se dia paso ni titia ya ba fai kama de nyira fita kataso ye yinyankoma de oba yintunu se aboa nso no aboa tini nyema gu ho kama we bi abrantie ya anko ho wugina baabi a yeyi apae na no wonifa ye baabi bonkum ho no ho na edo na ho na de one ne ba ye no enyentia ye nya kire se abrantie ni kire se bra oba begina mu na ode oil no egum na okanche no afe no otade egum enti bra wo pimpini ko na chini nsanka na kura na ekwa akoso ne nsa
and I'm so many catcher and a crown say when you know Nana. I said the one who did Pegan across so back from your enemy and son. I didn't go to pass, Amri. I didn't say, I pass what a papa piano. One of the one papa so. I was Bruno Tamri Nana. So I done it Castro dear. As Amri, so did I hear about him, Samria. Young Lydia Branchia Power, swim, and another yet. Okay, Yabotre, Sasso Fucroya or call of Fimu. Now walk Oyana Panchra of Fia Family. Ofrihin and a bar of Fimu, ebe yes, I did your abyss anyway. Yo, Afra, so for the way I hope for face to Krobea. Now, I buy your face one year in Siakoko. And one about the born up the system, our Yana sorry. As I'm free of face for you in Siakoko, Babaya Paya. Damri, what can you? 102.9 FM. Ofri baby na betna ayensu akoko ho. Dana tie pepe sana odin ka ba ya no wati ofisu na biasa. Ana aja ehọ ne de na baby a wanyane na ye fiem. Ana ejo mpai bompai bona se de ofisu ayensu akoko. Ana abenya baby kama ehọ no kra bensi a woye na sori o mtie se nyankoma de no woye ne ho. Ne koduru de mu odin de a no abo osuo ofin. Ehọ ne de omo ho ne kire se onana. The ya some hunini say, a brand sure no fan tano. A yan and crass of 20 bino man and a buy and a call. Confor by qual benin sure cobona man, yes, sir. Nana the aquatu and swim new. And I'm so much out confoining Nimcola minimal galibi by. A man a homa born a cola about Quanimal galena since Adiasa. A man it Bodiana, a benin swim binum. And no, Prani Galia, be only the Yaya, Homano Sunny Frina, Sena. Can send the name for Omodia Batsman, so moment to me, Chinua. Woman to me, didn't buy into Sana, Asante Branchiano. Offense, and Shako Corn, or Yana, sorry, Ophelia. Baba can show you moon and Anadia. Na kwala no echire mu kire nipa no a otinsu yo no ehho no eni nipa woni madware no se e de akwankire na no omo ba beye ewo ensuo ni mu. Yo, Nana. Answer, I saw for it, and then some phone be now bang. Yes, sorry, but TV sooner radio, so you cannot summon the then the sooner you break in here for without sorry, damn one, and I want to summon the war. Now, one of you was told you a better and said, you're not things you want to cry, your man. Now, conform or catcher and so, quite the bill empire. It will show no ma. So free scenes, show no ma, why you're into one of the uncle of the bois. Said the bay of between you of your piano, what means of in what you are. Two of his sons also. At the empire and war by one man, sorry, damn wa. Damn, what do a swap thing or over bumpire, waka, or Pimanana, or by the swa. What the 20 man when they say, so free share. Damn, the waka is similar of so, I think. So for them, Kuala, no more way. See, you want a police for Abba Befa or police station or more culture or Manuasem. Any pardon was saying, and a can't suffer no homo call in Sirimu. Yo, yeah, buy and a crane beside, and not just a number say, as someone up yesterday, or if you are soften up a can soon. It's an uncrown crime, so I'm back as woman in a buy, and no more chill, say. Soften a castle be ya paye. I know my chair, no one mobile and Pabua. Any goons you know and teacher say, any of a can soon. And it's a Siadian cranny, you know. Anna police funny do a moko offensive police station, more culture or man, no, Asem, Nana. The Atiano, yes, we are Betty and Ewahano. Ah, O see, ensunim, and Anna or Koyasa, the oppressor Wayam. Nana Pepe was seen Sionum. Anna Kulana, no Wahano, a chire mutre. The honor share a so finished, say. A bra would see Monadia, not than a cinema. And you would see Mono in a minute, see my Fedio, Kodriana, or Bompire, and what in a cheek. Anna man, sure no, none didn't any man, Akolano, Genoa, or Renoa. Open pin in a chair, Fedo, come with Edwin a boat. And then a young team. What did oil Nugumwa, one who did a Tamano Cosro, Bako, Mienu, the answer to the man, and I'm gonna be a Bima. Tammy, what can you? Hey, not just say, oh, Rams, Yonimuno, Nance, you needed Danny Sissy.
Sana tie. Enu okoduru nsuo ni mu a wo hye ase ese oye ne kanchen no ene nsuo ni yiri prekope. Nana chese won say wa wo hwe na nsen atoyre nchama nsuo to kumasi etimi yiri fa aka ni nipa idea. Kamia kweze nana se nsuo kura ye susai keke no kura yiri enti oba be piem ofin so ha na wese de ofin asia yie na baby kura ya ba pa na won nyina nsuo yira fo se fra tetete na brantie ye ntima hunu de ye ya wakọ kina nsuo ya nam na wakọ bampa ya dida ayi bia na obi ntia o se nsuo wei wutoma enya de so obeba wosi mu popo na dida ne sisi a wakọ na nim kakra dida ne buma tamina apaja ne dina kwa ye hunu de brantie akọhye won nsuo ti sa na tie nana Enti sesei oda so hye nsuo ni mu. Nana sisi a oda so hye nsuo yi ma afena wo mo anu mo ti nsuo no ho kọbọ ye nana afenso nyina otoso miensa nana mkwa amntuma bom mu ase echiawo onu so yi na chia me fo o ma begina asante amamele ne na bakose mu a o ma baba apaye edi kan afena mo kọbọ na amane na egan ne nkokọ esi etwa na de abrantie ne hye no yetima ma asugare fo abeto nsuo mu na sofo no yakọ hunu de wo sha na na samre aye apaye edi kan etima ba na wiwi a de ba ma na de ato afidie ne so na wa ba ma atiefo ne adofo ne ahwefo nyina afidie koso ofesu rodua mu ha Asem Beba Dabi. Okay. Ne nkwala no wo mo ka bibi de fase bi ayi obi akwankyere na no wo mo begina nsuo ni mu aye ana asofo na ankasa akwankyere. Na sesi ade nam sese de na asem na sia ba promo su biribiri no de na nkomo sese ya hwehwe se de be ya e be hunu sofo panyini enti sesi amenu mi no kasa de obi antimi nka se sofo na akwankyere ana so obi akwankyere na obe ya amano a tamre su fe papa akwakam na sa na tie nana Ayensu akọkọ ena oye na sore de sei sofo na waka nsuo ni mu sesei wono nso de sei prayer life na sore ni the prayer life prayer life eya sofo ya o ma tete wa man ki da so prayer life ono anso nim ni din wanya ni din wono no de o mo ya tanti ma de para krom ha ya sofo aka enu na obi a di nim na ta me o kenam se empire ba no ye no eho amanfo firi kumase ba amanfo firi abofo ne penso ba ne de nana eni e ben suomu akra no obi a di ne ho adanse sese sofo no enya bia tem bia o ta do mo ben suomu be ye empire bo ma wo mo a ta me na no dia koka nsuo yi mu otade amanfo ba ensuo ni mu ebe ye mpai bo wo ho ta ba ya na ohene enyi na chiamefo ma o ma yesen se samre die ohina chiamefo apam obi a o bia se onko na obi ansa akofa asema ma ne ma ne beto o mbili die ma ne ba akokra de so ba be 1000 times ye sofo atai ne de ne ba ha o de ne ba ye mpai bo wo nsuo mu da bia esa sofo ata no ta ba nsuo ni mu ebe ye de mpai bo wo ho eni da na o mo kire se oba ha be ye mpai bo pa di mu ene de wakoka nsuo ya ti. Okay. The safata se eba no manemra ententem se be ya etiefo nso ebe hunu de ekoso etiefo Daniel Ofe DJ as a related down asemi esi ewo asante fe so ha osofo bi a yeso ya ata enti dodo na friend sofo ata prayer life ena oda no ewo ayi sese de posifu afa ne nkwada mienu ena ekọ enti woni saa na sofo nketu ayi akọ ofim ena omo kyerese kratch di si nsuo ni mu okọ no ordinani ena akyere nsuo ni mu eda ni sisi ena odane na chima nsuo no ena ode nani be face na sofo anasa woni a woni wo no mkọ ye no empofiri mu anu omu hu se ensuo na beda ne yema ba ne kokko na pagya no etu nase ede na kọ number 1 ede na kọ number 2 number 3 kọ ye no wa mabio enra na jo 12 oda so hye nsuo ni mu afei na nana etu na tia befo
ama wɔn mo abɛyɛ amammerɛ a edikan sɛ wɔn mo betwa nwan ɛnom ne deɛ sɛ fata ma nsuo no na ɔno mo ama asudwarefoɔ atie gu nsuo no mu ne akɔhwehwɛ baabi a sɔfo no wakɔ akɔhyɛ ɛwɔ nsuo no ase asɛm wo asie no no na ɛnkyɛ yɛde whole pictures any videos ahodoɔ ɛberɛ a DJ Asem related down kɔduru hɔ baabi a ɔmo kyerɛ sɛ ɛhɔ no wɔkɔkɔ gyinaayɛ ɛne ɛkwane ɛfaa so ɛne deɛ yɔɔyɛ a ɛbaa ne saa no yɛbɛhyɛw enipa etrupiiɛ ɛkɔɔ hɔ ne nyinaa yɛbɛhyɛw ɛwɔ afidie yi so na wode w'ani kurotua wisi asɛm bi ɔsɔfoɔ nsuo naano afidie yi aso ɛna sɔfoɔ bi ɛkɔbɔɔ akwadaa bi bɛyie na wɔka sɛ honhom mu anɔpa na akwadaa ne bɛba na so yɛ hɔ no akwadaa ne kodware na ɔno sɔfo ne di akwadaa n'akyi enti akwadaa ne yi ne bɛyie hyɛ hɔ ɔmo kɔ sɔfo ne nkyɛn sɔfo ne ma akwadaa no ne n'abusuafoɔ a na sɔfoɔ nketewa bi ka ho ɛkɔ nsuom ɛna kɔma akwadaa ne kɔdi ne ho nse kɔkaa ne ho ntam enti sɛ woyɛ nipa na sɛ wokɔ nsuom na wokɔ kɔsrɛ adeɛ ɛde firi nsuo no a wakɔ ne hɔ no a ɛkyerɛ sɛn wosum nsuo no anaa wosom hwan ɛnyɛ asɔfoɔ yi a ɛna mumu bi nso pirikyi sɛ abosonsom sɛbio ɛyɛ nkwasiasɛm enti sɛ yɛ nkwasiasɛm na bosom wɔ nsuom na sɔfo bɛkɔ nsuom akɔ kankyea na nsuo mu kura no sɛ yɛkɔ ne yɛde anɔnte wɔyerɛ kɔkɔgyina nsuo no mu a ɛyɛ a ɛdeɛ ne kyerɛ ne nyinaa yɛ nsɛmisa a memebusa sɛ bɛyɛ atiefoɔ nso mo nso ano yi a ɛwɔ mo ho no mo nso mo de bɛba good ɔbaa deɛ akra prerems akra yɛbɛkyɛ atiefoɔ nyinaa na asɛm yi yɛ asɛm a ano ɔhye sɛ sɔfo aduru asuo fim na ɛhɔ no mo na wɔde ɔyerɛ kogu nsa o sɛ ɔyerɛ we de kogu ɔyerɛ ɛwɔ kogu nsa na nsuo no nso so akyerɛ ne tumi de akyerɛ no na akra ɛde ne kɔ ɛsoro deɛ edi nkan deɛ ɛtɔ so deɛ edi nkan ne yɛ agya no sa ɛna ne ɛtɔ so ne yɛ ɔba no ɛna ne ɛtɔ so ne yɛ ho konkron no nti yɛ so bɔ nti onwui ɔbɔ asu no ɔhyɛ ai ɔhyɛ nsuo na ase wahyɛ nsuo ase firi anadwo 12 ai onwui abesi saa bere ai onwui yo we do bon se onwui ɔbɛba yo ɔbɔ asu sɛ asu bɔ no yɛbɔ ne nsuom sɔfo deɛ ɔkɔyaa ne sɛ ɔkɔbɔ asu wɔ nsuom nti ɔno ɔkɔbɔ ne ho asu agya no ne ɔba no ne so kronkron no ɛne ɔde ne ho wura mu ɛne kyɛ sɛ saa bere ogu so a nsuo no ɛhohoro ne ho bɔne no ne na wapia ba nti onwui yɛbɛhu no onwui koraa na akra deɛ wɔ mu ne sɛ wohwɛ asɛm yi a yɛka yi a sɛ wiase wobɛyɛ kɔmfo a yɛ kɔmfo wobɛyɛ sɔfo a na wayɛ sɔfo sɔfo deɛ wode wɔyerɛ kɔgyina nsuom kɔgu nsuom anadwo berɛ na kɔmfoɔ nso de nsa akɔgu nsuom anadwo berɛ na asɔfo no mu bia bɛpirikyi abɛka sɛ wokɔgu nsa a ɛyɛ bɔne wokɔ nsuo mu a kɔmfoɔ kɔ nsuo mu deɛ ɛyɛ bɔne na asɔfo so kɔ nsuom kɔgu wɔyerɛ so a ɛyɛ deɛ ya sɛ yɛsom yɛ nyame ne yɛsɛ nyame no a yɛsom no yɛ nyankopɔn nsuo no yɛ bosom deɛ yɛnyan ma akɔmfoɔ no na deɛ ntina sɛ asɔfo no bebree so ɛsan yɛba bɛgye akɔmfoɔ adwuma yɛyi anadwo da suom sɔfo aduru nsuom akɔgyina nsuom ehwie wɔyerɛ gu mu de kankye anadwo da suom sɔfo aduru nsuom dabi ɔrame no na meka de akyerɛ no anadwo da suom sɔfo aduru nsuom akɔgyina nsuom ɛde wɔyerɛ gu nsuom ɛkankye apɛdeɛ bɛyi ɔho ɛnɛ asɔfo no bebree a wɔn mo apa no wɔn de atumi bebree na yɛ adwuma bebree de tumi ahodoɔ bebree na yɛ adwuma na nyankopɔn din ne da so nti wodwen sɛ so obi na yareɛ ana obi na ɛpa akwantuo ɛna wama ne twerɛlɛtɛ yɛdeɛ bɛn fa webra ɛna wakɔgyina nsuo mu na wɔkankye asuo fe
esuofen onu nana no mu o o maba se o mo pese o mutimi tu kwan enti mo mutimi tu o mutimi tu a ye bebo odin na wagu ni se ya o na mpani ampa nipa ne ko okowi a na ono sofo na begina ho abeka se me na me ye me na me ma ne ko ye me enso na kogu wo ire wonsu pede krachi yi ka kire sa manfo binumu eba ho kra kire se sofo no taade wo mo ko otade wo mo ko ya ensuom ho no na wode aye na ayi ensuo bia na oba bu ne fense be se da em se wa odo ho betomu no na wanya yaresa ho na ni frani bi tia na Jesus itwam anu wote atemu no enti wodi ensuo na ye be se da ho no na wono de wosa ne yade honom na osa amanfo yade na woye ne nsankyere ne on se wankwa awia o okwa awia enipa behu no aka se osofo no ekọ ensuom akoye nyankemade enti watwen ama enipa a wowe ensuo no kura afiri honom akoni fie na anadwo da suomu no wokọ ensuo num na wakoye nyankemade na awiawie ni se dia awiawie ni se amoakoni adui enti akra se yenyankopon di mu no de ko ye se okobo asudi a ene asubo no anu ogumu no onwui bibia nye no obesan aba na obeba no na nyankopon adware no ni ho fi ene ne ho bibia na ho konkron na ba besi na beti eti se aburubro no waka se wei ene me doba me do no okay nti muntie nti oba dia ene ebe ye kese pa obeba ma obe ofri hin fan de beba mate okay eno ye oba ade achia me eno no na muntie ye Akoko so bajin sa wo fo do bajin sa ago do bajin sa o tutu boja e bajin sa no mo e emia miensa kobre bajin sa amoda unsani o mpua unsani o oda fia unsani abusu nya bajin sa no edikan abra ya ba ha e ko ye ko ba mane ye edikan edamase edamase piafo mo mani pa hu ze mo wo hwan pa piafo ana edamase abaya ye hu ze mo som mo me ni ata go ya ni ye ana ni ba boni bia de unyi obi ampie nemo obi obo so di boni se fesu mind de every self you wo fi abra America nana kwa ku ya fi na you fucking there otosu mi nzanu na ai ma ne na cha me ne bani for there unyi omu nyina piafo okay pia we ye bra nananom bi ekoko pie ofim sani apa ye ekoye eno no ye be show pictures any videos of course ebeba na wo mu ano ye beto ewa afidie iso na yede amount aha ya 102.9 FM aha eye Utek FM so utie Asem Beba da bidwadie yi da dwumadie yi o sign so hweye wadwenkyira awowo otoma ne yen ewo Facebook na se ana se wo de send yen ewo normal message ana WhatsApp message a ye bekan ewo afidie so na Krobea mummoni adwuma pa na mechia mabre wansuo nyama ni nsuo fe piao dwuma wadie no nana aso ani best maker ewo bo hyen haye bronum ena wato sankra we ede amane yen ewo ye normal message no enso aha WhatsApp ne so Toronto GD owo Jacobu normal message so no kire sa Krobea awiai ya chiachiawo na udwumadi awudie yentumi nyai tie de biara da nyankropon onhyirawo bibi nso ne ofeso maasefo eno omo kyesa Krobea Ghana fo yema yani enna ho ewo bibia mu na ya anya ni da ho a ede Asem Beba ene ojedubrefo ene Mr Body wonum nyina nso wa ha ya awiabre ye nyina ye tio normal messages
Freeman ewo pechi number 2 achia se do eno o kire se Ghana ha de 1 minute bia no owo namu woni namu saa mechia mini adwamoa ya wono nso ewo pechi number 2 dwom na video bi nso ne nam social media ne so asa akwa ya o ye grass nkwan wadua koduru ba bi no obi ka kire se hey wo o cast ni ade na ya wo show social media so no kire mba ko se me de den no aboka bi de nam de ba no se kire me ba bi asi o se me mute no I am the views it is ana well you bisa na me bisa jataba akwa ba na me joso o ho te say awrade ya cheme good ya da nyankopon ase awiai adofo ye bebo nkomo bi ewo afidie yi so na sabe yese gidie eye kakaye ene gugu so ensuo enura ye di nkomo bi ewo afidie yi so enkoma enura ye di ye ana ye bo ye no ni nyina gina owura bi a sabe waye obi sete ya ebusuane ti ase a enye yie enti no on mobile yenka ka ye ho jataba enanum yi enra asem no on de ba ha bode tofa yo na ma yenchia yetiefo mami a wote me bibenkum so ye frɛ no amadankwa one ne ba e de asem beto ye nim se MPP chairman bi a wo dwo so ye chairman oso wo ye MPP panyini wa nka chairman mesro MPP panimu bi a wo dwo so agene 3000 se ode ne ba ya wote ye nchen ono na amabi okay ode ne ba ba ko ayen ka akire ode ne ko police mu na sikani ko di ne ho no aka bosome kakra na emfie mienu ni wahwe animu abesi sabre ompese obi hu na kwaya sikane fa so ko di sa papa no ho ne se eye oba bi a oye mfantini ono no ya woman organizer I was a cool nim MPP ni mo se wakura ono ne kodi hu nkomo e kire ne ba no na ne ba ne ye se obekọ na wono no akwa akotua ndi wodi sikane ko si sa maame ne so ye fresh sa maame no so abna fante I was a wakura enti wodi beto ye nim se sikana kodi ne ho no mo de o hwehwe na ne nsa anka ama afedie wotwe papa na omfi ti wodi beto ye nim ye moa no na ne nsa anka sa sika no eno nti na nura obae eno amara nkwa sika no odi kosi hwan nsem sika me be na de kosi bra odi sika no ma hwan de ma me na me kuna wuti na me tifi me mai mo di sika no kosi hwan nsem sister bana se we kura bra wonim ewe hen se we kura ho na abana ne wo oyo nkwa ho ton kwa ho nua ma bodwa ewe se we kura ho abana no ka so odi sika na ekoma hwan so odi koma alaji buruza enti alaji no frɛ na onya network nti alaji ka asise obani ya metuna onji sika no nto no ho oba odi be ma no ye je de sika no master abana ne dan eni ana mo dan mo ni asem no shaase yese eyesei na alaji grusa no dada mo no de asem na abana na ka kire mo ona adi sika no koy abana ne si oh yes obe form no on form da na mbisa sister abana si ankola ya tenefi achi no say kwala no kuranye unua no nkwane e doso nti we sesi ayale nso aba nti egusu na na e de call lockdown nti e call lockdown ba ye no ene ebusa na o si nya abotere no so be form no de alaji ne number mai ye fa na osiminya abotere na memi wa akra fa na osiminya abotere mi wa akra nti da kom ye fa na o si na nkwala ne mfa awom ofra o mu say minua nkoye na yi bi photocopy no mfa mre no se wa kura minua nso kotena wa na ohwempo anya yi bi ase obi abepa adwumemu a adwumemu kwan ya okọ print say yi ne banti enya de bi a che se be fa mu police no ena sta bana na yes enya abutere no no kura wokọ onenam comforts ni yi su se opese o prese ye be fa nkwala no ma no kura oboka wo pa ena esi sister Abraham Simon okay Abraham Fante ahaye otaka fema sembe ba da dwumadie so yamo ha Abraham hote sai eja don so e Yankopon ya daroma me ho den ye frɛ me nana Krobea sese wo wo se wa kura ana uni kumasia
Eba chemini kumase. Oni mawura bi afra no mansa. Eba cha. Edien na ana kwan ben so e na odi ni mansa. Eba cha madam for no. Na wa na metonyoma. E ho na otonioma. Eba cha. Okodi adansie bi akyere mansa yi a otone ho ne omaida. Eba cha. Edi adansie na akodi kyere no. Mientio. Me ko na me ko tade. Anti se ko ye na ye di nkomo. Efa me ba me mbe wie school. Ana no no so ni wie school. Ana ye di nkomo afa. Anko ya ni suku. Ana no kwa ya se ma me kwa de NPP kwa de want to na ba mo mu bio. Na omo ba ye mu ya hu ofi. Ono so no aya ye jo ko wa yi. A o ma so Dami abla, young Patrick. Eja na make a chance say ho abase omo for police. I know so omo hold charge omo nka he. And I so mo timi sam so na abla ho. Ya ho ye chief. Enti wo po to aye na wo pon kwa ya betima beni. I know so what. Enti ka sa chen no ka say okay na ma me kwa ba kwagi loan. Woncheni wachi anka waji skani bin dinin ya na ba ana me ka chen me kwaji me so ko probo se je sayen ayen hye so mama se 3000 na je me ne ka sa no se me fa ya chairman na man fa ma na me chairman na madam na me koy ti koy nda week time ana me ko konya kan na je se e do ko tia me de Enti fi wona mono. Me kwa na matuma ajum. Ai de bia na me ko to ma aja na me ko. Anka wa Asem bi fine. Ana ma ye me chomenti edi be 2 months ko na chem. Me ko to aja me ju hon ma na waka che me se. Ma mi ayi no yan o. Enti aka me se gan aja. Ana si police sikam. Ana me so aja se me ka cho. I come da. I know so. Yani alaja kanzi. To akam se sa. I know say anam say na chon. So ya kwa na meeting. Megu sa he. Me ka sa che no. Ma ya nko meeting kwa mu. So wa na mu so ni nya na. En to ba no chia me. Ana mi sa na kwan so. I know so ma me ayi ni aba. Enta wana mechin phone sa me fle ala ajunu me fle na me fla na line enko ana me fle na ya ne enko ni fie ana ma me ka chem so jai na enfa ne nko no du ko ha wo ya aja o ma ne yiri hu nti enfa ne nko na ma ala ajimla ana me ma na ko ya chance on chance en chen enti o ho me kwa me ton aje ni me be sis no ana ka che me sister ense mu ne nti nka be ya wo de me jujiji sare to wo ba na wo de amana amane ana me se alaji wa fe no ana wa se ane ona ka se me nte me ja na me se because me bin ka che sa di na chom because ya de ko bu 2 months fa kwa 3 months nti na ta ma ju mo ntire me ana me se ka che sa nka won twe ye ko mi twa ni me busa wa antwe eno ba ye ni po so di papa na ka wi na papa so won so jame ena jame ye so se mati na me je to kwa ba se be pepe papa na ba ye no ba ji stand ko ye je kwa 2 years go ni long day ni mo no mo plan ye say long day ni ti ana ma ye mfia nkwala anti ye nya boke ba form afi mi ko juma ma ne se wa ji stand e ti wona me sa we can't say me ka cho say Echum, me ana me tia asem da kan. Ana ma ka cho se echum, ya de agye ne ko ba 2 months ni. Enti nya abote ko mi tia na ka mebusa. Wo so ni papa na ka awi. Wo ni papa na ka awi. Ana wo de agye na aba. Enti se wo se ni ne kan yen. Ti se nya abote. Ye de an kwa ye di ka ye kwa mo on fa nkwara ni tia abote. Na me kwa me ne ma tia me pe sai sika no.
I just am a minute back at the beach there one the patcho. Then you never found wo mumusika na mo se ye din kan de call be 2 months into na atwam no. Why na jeje say sika ne call? The patcho alaji o my head is saying. Alaji krona. Patcho. Yes sir, alaji krona ne san ba wo won chen be je. Man san so sika ne di free won chen. Oba ya no munyina mu wokuo ba ko mu busa say alaji say ye de wo de call ya busumi mienu nie na den no amma me nyonkun so de ne de aba ubisa wo kan de en me ba che oba wo ba numere no oba kwa be to ajen tsanu kwa man san man de mama man en to oba ya no mama de man no en o je koy ye kuo me ka cha mama ba ko no aha me ka cha mama ba ko say sikaya alaji ma de kwa me kwa ye ma so kwa na me kwa ji ma mo je mi interest with the so me say be che say kwa ya anka ma ye ka me kwa kwaji sa ma so no because mo je mi pima ni pa ma na she ne ana up to now so wa sama sister su kwa diska ablom. Okay ma ye hwe wo ni alaji ni nyina na dwon ekuo ba ko ye nyina na dwon ko ba ko e wo se wa kura ho ye chairman mo chairman ni alaji no me ba cha ye kuo be young patriot ba cha young patriot na bi na namansan so okọ no odomi abra no young patriot na bi ba cha na why na be kan wo young patriot meeting na sese police yakwanya abeda ho ntimu ntuatua 30 million me ba cha ye alaji no alaji no ode young patriot fo ni bi ma akọ police ni mu da ma mahu na na me ba cha Dabi ho de on fair bin koda Dabi enti gidie ben na munyama no se obetumi aye ntia e ma wokora ukodi ho adanse e wo nipa a woto ade efri ne ho Pacho ye ko se ne e ma ni bi pesa ye de be ye ejuma 102.9 FM pastor ko he nimpa mienu kra na mo ye che ma abasoko obi antinye nye ba odre ba ye na master ko ti ma ye enye edi onyi ma no enipa no oba ye no masrock ena waye se bebi mo be ye chairman mo antumi anya masrock ena we ya be ya ma mo anya masrock besia onfa obi nko police e ma mo mfa mo mani hunoi enti die ne ka mo ma wo be ka se police akonya abeda ho 30 million e ma wo nso kodi hu adanse e kire wo yonko kale die ni pano wo ye chairman sister bi so ye kuromo kra onu kra wo kan na assistant so na wo ai ko community sister my sister ba ko ye kuromo na o so ni na wo sa ko ni ko ni ye fi ni gin no ye chairman ha mo sa wo bo anko for pa for nurse ni police and to kind na sister na ka so alaji do ya aje wa sa aje no pa and to aba ha say dem and the mummy amani mo so ni mo yi enti sese ya ade no ma ye no den na makobusa no na den no aka akire mo ya kono ho mi sika ma na cho sa ra kono ho na no ne yes sa ni pele sika ko sini so no to le mo kusi apia a wo ye campaign ma MPP sa ma no di sai sai ko koma no se sa kwa na baba to enti ono su guso a wo pe no odisika ne koma Solomon kusi apia a wo ye MPP communication team member e wa Accra enti ono alaji ne se oguso a ope sa Solomon kusi apia no because so why you be BF platform no so why na you be BF free platform ne so you know sa Solomon kusi apia because me pressure me dem anon na our platform amomo young patriot for ne was e was so me pa cho Dabi na platform be I saw ko TV station bi akoye yi aya na wotime di sene enti wayi ne ho afrim wayi ne ho e dey pressure na wo de ma no e dey pressure
Kwabasa no. Maybe this coming kwa you interested in what makes you. The banana change 2 years. No, mamma, so yale. So I'm a niece coming Sajaka na course. My bunny swan was hammy. And I am in Quanso. I'm going for nipper 2. As a Jomodia SNS, Asana by Madame Finson Sudia. Edia na mo so nipa dodo se ne kotua ska nde ma alaji. Oh, yeah, the engine say yeah, equality. Dabi nyekuo ndie na memeka. Unza oso obi de ne de sende o e na sister yi mo nso de yi. Me pese me hu adanse a wo wudi ye. Obi ade de sende for. E ko ma alaji no. E na sister yi de na ebesi wo so alaji ko ekokoje ebeje. Sana kokwe. Na wo adanse ya no di kire sister yi ne hwan. Sister no kwa. Ono nko a. Patron. Ebra na wo so ma Solomon akusi apia ne pressure no den na no no ka kire wo. Me ya fre na wo so me ya botre. Me ya botre na yare na ba ye ni. You say police no more fa. E fa na ahemfo ma no ajade na ye fa mu. E fa na ahemfo ma. Ma na ajade na ye fa mu na. Enyandu. Enyanye dai. Enyandu ye de no so. Enyanru ye timamufo ne so. Ye fa ahemfo ma ne wi ansa na abedru ye de ne so. Say ya wo a day twato a wo ne alaji chi aye because man saying on ne maame no pressure no omode ma wo ye pressure kese oni alaji chi adi nkomo e wo saa sikasem we ho e ye dabe alaji last week kwa me friend so ka tell me say na nya able pa na mine no wakwakwanya na car na ni pipes na nsan kan I'm getting in fact on one young when you find me friend. Because when I'm a yellow, I'm a little check and me, Quana me, Bama, Quana back. My quack could chase the same summer. My million so hammy, Mammy cried it. Name my chance on my car channel. And I'm there, you had a 2 months. I like a walk out and see train. What's on your idea? Tell you. So you did see a master and make a man and can go by sir. So when a man said, "Time is to say the time man be Mr. Jacobson." One might say, "My ginger baby." And to me, the panic I said, "Pass and fast, I cried in a fast." One more just a major for one for my man, one for my manager and for my mammy. To make our swimming abortion. No one year you into a question or bar. What the bay, what kind of fast for this cababa, or the bad. Yes, I do a bit more for this secretary and for this secretary, and to me, abortion, man. Ohondia beshem maame no wo hawa wo di ha frise next time wo di adanse a hunu ba bi a wo di adanse afa memfiti prekope eni adanse wate next time saade we yesie wo kra no fatu hofo enti waka kire wo se okosire mu aba oba wo de maame ni sika no bebre no eba try agide ka kire wo se wakwa akwaje ne ka aka ne papers no so the mokusia pian alaji ne se wakoje ne car papers waso wakwakwanya car no wakwanya car na ka person wode ye dai waso the people obeton car no obeton car no tacha wo de abetua car no waso obeton car no de betua car no Abraham Fante wo wokọ maami amadan kwa ho ana wo ba wo ho oni ni hia ai ma wo ka kire ne sa alaji ndiska na konkran ami akọcha ma aposifo mpanyimfo adi me amebusao me na mebusao Asem Beba Dabi onka sa tawo diska kwankran akwacha ma nkofo adi amia wo se wo de scan kwankran akwacha ma aposifo mpanyimfo na adi me ba ufie sa wa kura Asem badim sika wo se alaji wo ni alaji diska kwankran akwacha ma aposifo mpanyimfo adi eti me kura me ka se na aposifo mpanyimfo ga na hana me to adi ma ya me tie me kuna wu ni aba wo ni akwacha me sika dia mo adi abna wo da si kai da ye ono no ba me ho so ba je sika fi no ho wo ba na me ka chere sa mami sika no wo de ba se me fa mala jo ba kwa na de ba ye wo ba ya ni papa ba je ye wo so de kwanka enti wo de koi
And to the same, me what me come me come be with the mamma call mamma. The back will be the look on the fear for chance a man who will any. Only my dance on also back on also this kind of thing. Now you make some catch a man, I don't know. But the son I catch them here. What's who would this kind of conquer? Watch my person from penny for. Name me this son I catch them here. It's a person from penny from one crime. Abna was so about Chemisy Kanamamo and Yalaji. I bet Chemisy Kanamamo. Abna na walaji conquer no Kobe. May that be Papa? Enti nipa wa this can crack or shannon some no so de call ya now one fanko who win him home. And no, yet you say you're defending. And you know about you. They can't thank on one fan come alaji. Because my church, my bacasso. My church, my bacasso. And I don't know, your dear question 2 months. My buyer will come in. Next time, what Asema? What Asema? Say, Undi Asem one dance ya, a ya men can't, but didn't care 2 for. What Asem, Nipa, what and was Papa, way, your friend or body at Yame. Yes, it be a what being. O kono de nsa to so a na wu firi ato wa ben pa wo besa ya de o problem no besa wo wonko ho ma wonko hunu bio na won so de kwa akoka se yes papa oba de chia me bia wa ben enti se nipa ne ko na so oba de me yampa ne ebu na wonu am ebu no enti se si ayo petrol no e wo se wa kura no mu meeting meeting Moka musika no moka ho asem. Ba ayi me fa say 1 month ne me no amenti. Time be moko meeting na me ni ha. Me ni ajusun ta me nkubi. Enti obi enfra wo nkan sika ne ho asem nkyero se bi e ko ye ebusa ya do. Ai ma me le de wasi ada no o se onu su bu afu. E to wasi ada aka cha da ji se le ba ni sika kwa wan nti won kwa ji sika mra ni. Na sa sem we se ne okura se na wo ma Solomon no hwan no pressure no mo report to the MPP mpanyimfo bi se bi a munyina mo ye MPP fo na de aye mu nie en se na mo frɛ me no e vibe ai ye PRO ba ko ka kyerɛ me e frɛ ne ka kyerɛ no ka say in fact alaji nye ni tehu na asɛm na nya ba na akwa akoto ne sa enti o ka so obeye den na afa ho ama mo ono so ka kyerɛ me sɛ oguso ono nso guso bacha ti se de aye se gidie bia nim kosi se ya mpasa alaji na tumi akɔgye obi card ya obeto no atua obi asika de ama no ono kura ka kyerɛ me PRO nkwa ka kyerɛ me aka kyerɛ me sɛ onya alaji ananche wo pa enti nya abote na me say in fact ono ani me say omunya ha me fam na me yare wa kyerɛ me ana ma me nso wa ne de ka ho no ọma ma ka de obi ana de ne je sane ento mu kwa ma fa se me sika ne kwa no mu ntia kwa wo mfa ntwa ma me na me hu se me hu te se ya ma me ne se wo de wo ho pe no ogi ne sika firi o wo so msen me de se me ma ka cha ma me so fe samle mi o ma chance ma alaji mi numu no so ye fita so ye kokko mi numu ne da kurukura da mi me kro mu ni alaji da e cha bra ke kan sam ye men sisin sam so alaji mi numu no mi me so mu numu no cha bra ti na so pam Asem Beba Dabi ya samo enti de twato a wo ofra o jama me sa me fa ntu obi ho na wa ba ma me jama no won so afre nimpa no aka che nipa na wa afre nimpa aka che sia be din ho wo so wo je ati me ho sense kan ni na me ji ya na se de wo na num no na ji ni didie e na ade ne number ni bibia wo police quarters ko si afra kwala no police quarters wa me ka abna kanu kuro abna kan kuro na no kura ba ko fe kan kura abna me se kan kura o ka chem saladi mun na discuss am police one pen from apa chawo abna ka saye aje we say eye ye ejeji fo won ti me nko ka aje o be bi na kan ke obi say bi aje o ye me ko to ye eye nti kwakwato bi da e che na waka sam so kwa ye
eye fa wo ba no ti na wo ba di me ba sika de koye no na ti makacho na mi an sa me ti asa na ka makacho sa de no etwam wo no shu be di dancers ya fa wo ba no eti sika ma me oba mi kuna wo mi ti kuna de wa di sika 30 million ya la ja kwacha di akoma voice for ben for nkran abna bi di sika. Okay. Enti abna ma yenye ni sei. Sa asem wei sebe yesi abrewa poso no. Okohwe ase ewe agya kwa apa ne mpoma achi. Ena abrewa eyare ye ene ye de ne koto konfa no chitichi hospital. Abrewa amafie bio ene ofa mu wui. Ye bodi pe yesi abrewa kwa ye kwahwe ase we agya kwa apa ne dan no achi ne mpoma na achi o ene odi wui eye agya kwa apa na ku abrewa. Dabi enam se wo hwe ase wo ne mpoma na chinti no da bia ye bo agya kwa apedi enti abna asem wei udi mfiri mu kosi se maami wei ne nsabeka ne sika wate okay at here for 102.9 FM otek and somehow Ghana ha 1 minute bia corruption nam 1 minute bia corruption name. Na me pese me busa se. Eya mumpe post in penyufo especially the national PROs and whatsoever. Mumpe bi. Ni eni binye interview mbusa se. Sa one mo ye police enlistment yo sadie no amode form beba abonten no. Eya protocol na di nkan afa enipa ni nyina awia na. Enti de ye ba ne de ye normal formality bi na e ba na eye question am pese busa enti ya mompe na ye ni bi enkasa ni ye ni bi nkasa se ni pa no obetumi akoposi mu a jesu otua 50 million 30 million 40 million ansa na watumi anya sa protocol ni bi ama ye na hyemu ana sani anya wo mo watu hu acha na ye police force say yo ani sani ya wo eya asemisa na mibusa o mibusa asem se forms oba na wako performs na wa fele na wako ya onioma na utama so ne de o prospectus asade ya de amount wonya prospectus ni wie pe ogototo onioma ebia ya de wo ba kumasi ha ya de wo palogu esrem ya de wo kwankran ba bi e pe ne de wo kọ na wako ya otreni enti ukoye otreni uwia no a pass it out ni ama station na akọ sikatua wo mu ana 50 million 60 million 30 million chesa ye jeje ansa na asem na me kan nyina question I'm answering me busa mo nsem na sami me tua 50 million 60 million 70 million na sam de be police ya me ba me metimeka ekwan ben mefa so a metimeka enu ntinam din kan say 1 minute bia na corruption nam 1 minute bia na corruption nam enti anya nwanwa so obegina kwan ne ho aka say waiting boys go eat yes metimeka minyon ko bia wono woko training bi na wama kodi lie so ya attention na kwa ba kwa busa ampache wo aha na ye MTTU for line na omo ayi omo gina kwa ho no omo line ni o si Dabi o si e ya kire me na me kodi no so no na mpe se wadia wa fa ne ho ade kra za no okọ na wadia 50 million wadia 60 million ongo pe MTTU for line so engongodi ti 1 minute bia na corruption in them and in them sa yani nem say ya nyambe church society for no yani nem say ya abanyini akwaba ya nu aminu umpom to say radio adumo ho ya pa okay antek heba for awie mobedu mo na mo ye nkomo edikan Mona mode Spanish garlic mixture and in the capsules. Spanish jingo capsules. Ni nyina ya monsan wadwuma. Wadama ene wie gugu ye gidie sunsio. Yo.
na Krobea meda wase na na mentia atiefo a etie otek 102.9 kasafidie eso ewia ye chia obi bia na ye hye obi enkran se de tebia na tie bia no koso anya gidie enkwane ahoden wo ho no de anidaso wo ho eno ntina anteke ba nso nyame nam na adom so abase yenso emeye afamu de emfa mmoa o man Ghana mpuntuo na nyame nam na adom so de enu papa wotumi wo yade bia se bi woni padua mu nko a de a ene na anidaso wo ho no se anteke ba nso nyame nam na adom so de ne padom ye na saa ne pa yinti ene na yetimi de ensasi eboni aka ne pense yare entimi nya yesutumi wabra ya ne yabusua na se de ni padua no hyebre na hye antaka ba ye nupa anyame nam na adom so a ye de aba bi ne Spanish garlic mixture ene ne capsules ene ni nua Spanish jingo capsules no me therefore antaka ba e bia wo pese ofre na ne di nkomo fa ye dwumadie na se wonti bibia se bibi kire so wapom din ayen Antek for the Yabuta nyina ne seka Ghana ne di hye bibiara betima transfer apom den CPC na fi wetima ye dwumaden de aboa wo ho wabusua no man Ghana eno ne yen yakoma so ade na se eni so ade hunu ene ne ede ahosepe ebre eno nti fa ye number ye na pusu bre bibiara ye beje wo so fi se wonti wo ho hia ye yie ye number ne 0266 114111 0266 114111 antake ba for a number eno no mini amedofo a wutie me dane den nyina ye kan se ye koda na se ye beda be soro na se ye wo ha we ni padua mu ya danya ne anopa no na ye tese ya bread a ene na kyese ne ma bi enkoyie medofo ye nta amfa nkonko che upilo na oda so no nko awum no kre sumie no to de timi disansun sonso ne ba nanso enka ni padua ne de oye adwuma da mu se na ye ne Yankopon ati wiom a ye tin pintin kwa we nyuma soi edura nwumre na nipadua na hunu mpo se wabre ene nti wonya kete so da nanka na homgye na asa abade atia wasa asiesie ne ho ahoden kwa so asa de adidwuma na eba ne se na ekoda ya afedi esore ya ye honam nyina ye ya obi tin ka se wabre mpo sene ne namu no wabre sene sesabio no onam awia so eye adwuma medofo abiri biara ye bekosa atibia na edi adanse pefe se niema bia nipadua no empe enya kwan akọ nipadua no enam se ye didi ye nom ye home mframan na ye nim to da niema efrafra ye niema no to da mpa ye nim nanso susun sanso ne ntimi nya ho hwe ma ne nye yie efise ye di nuro bia no odin e di treaty enuane na se no ye di du enuane ye di bi hye bu ho aduane na nka wodi wura wanum no sananka wakoma wotumi pa nko ka kiro se aduane me mfa mama efise wodi be ma me mepra nanso ye nim nti na oni anu nti ye de mani padua ne be wi no esunsun sanso bebre eno na ye ka kire odisi a wutie ye se nipadua no ebetima di dwumason se wakwa bi ti se wo brebo wo kidney wakoma sabio wani sabio ofiti kurom so oba betima CPS ta na yawo a ehun hia ebefiri afiti kuronum na sabio betima bu ye nsate se wo ba Nyankopon abono nsa so de a medofo na aduro ba ko pe ne kanfo de ama wo se uhia edu afa ne Spanish garlic mixture ene ni nua capsules ni bi se ntia uhia ne se weni edu a heda siesia ma nipadua ne se adeboni bia nya kwa wura nipadua ne mu na esunsun sanso ne ma afitikuro mu ya hawma nua ba na be ma nso a wutie mu mema sam ato agye si ne bonkum so no Spanish garlic mixture ne capsules tumi o woni se owura nipadua ne mu a onim akoma ahaw owura ma obetu mu se akoma we ne ha no wonim sa brebo hawnie ni nyina ne se oni moja no edi nka di nkita ho ahunu se moja na efia bam yare moa wobiti se germs bacteria ne virus no ewo mu na wayi wa hwe so beyi ni nyina afiri ho na wasiesie moja na mana abaye krogen se de akoma pe owia no enso ho awo wawie ne saa no hwe ahunu se entini na akoma ne bebo mpi moja no na entini na eba beche moja na ma nipadua ne nyina no so emu da ho ana se mu na ho de na se saade ehun nyobren be kan se bad cholesterol saade tam yaje entini no ekwan na asi na yaje aboso de a medofo eno na wo hia Spanish garlic mixture ne capsules a oti yare nipadua ase no nim yade no na owo tumi wo yade so no wonane saade boni nyina firi nipadua num wajade nipadua ne di dwuma ebeboa no ekoba ne saa wadi nka ye fie wo nipadua moja no mu nyina firi ho no
yare mua wa wo mu nyina waku wo mo no entini na mu asisi ni mu ada ho no medofo afa de moja na esese eba busumi bia no se oba ubu nsa no afa o de ebisi susu kama if say de na ayi osi akwa no what the Spanish garlic mesa ne capsules abapam na firi ho enti na osi akwa bia ni ho da bia me kan say so person unu Spanish garlic mesa ne capsules ni dwumadi edi oni padua no mu a wo de fa ne say what gata bia emu asie ho na anu nsuo to ye nam se gata no mu na ho nti na etu fa so e fa ma bi bebre mpo eyiri be fa na ne nsuo nya nto ye no so hwe pampan bia na wo tifiri sa gata no mu no bre kro na pampan na e ha wo nyina achi no na esa bokwa men tontom timi pan kosua esa ba ba jew no wasa nya malaria de aka ho enti da ne nsuo tufa mu na se mu nyina mo nya mo fa akosafo kwan so na mo ti gata no mu no ene se nsuo na taa mu no eni ho biem enti nsuo ni firi ho na pampan ne ko pampan ni firi ho na ntontom a oba ba tunkosua abepa ba juwa ma nya malaria ni nyina so afiri ho sa pepepe na unya Spanish garlic mixture ene ne capsules no wura ni padua mu a me se onim ade e hawa woni padua no mu enye ni padua na beka kire nse me hawo ni wonu onim se de akoma ye na dwuma fa se de ani se de obema se ye ekọ se de se bi o sisi no nyina so se de se ye ni nyina no onim na ade dada enti o tu hawo ni firi ho a afa ni padua na aba de ne ho na fe sa yare ni nyina a obon bongalat e de afiri ho enu te de ye kan fo mo de hie bibiara se wote yen kan de wo ya ne se wate yen kan wo ko drugstore wo ko herbal shop wo ko pharmacy me pa kire se be bia ye ton aduro bia no wo ko ho wo ko duru ho a aduro edin ade kwa ne se Spanish garlic mixture and the capsules me do fo kokopɛ sa aduro we bi na to ne bedi wakagina mu na how bi biara wo ni padua no mu nyina ye tu afiri ho e bia ye mera ninti na ye ntimi nka wo yade ne nkire se Spanish garlic mixture and the capsules and the jingo capsules no ntimi mwaw wo de ane so de kokopɛ ebi to se enipadua no nko how de a me do fo gya no se bre ni nyina fama Spanish garlic mixture and the capsules ono na wote ni padua no how ne na mane ase no to me wo ade de yade da enipa so no oyi ni nyina afiri ho enu nti se tu yade ase de a ene ne edin edi tu yade ase aye Spanish garlic mixture and the capsules na yade de jingo capsules na eno de yase da yese aduro we se emra mebo nipa ebi se yade sebio adwene ene di dwumadso a ebebo ya brabo mu nyina nti animdifo se abiri biara nipa wa adwene beko fom no wo ma onipa dua nkasa ene bre firi se adwene na ehise bibia se wani behu na de a wa adwene se waso beti asema adwene bibia ekoso onipa dua mu nyina ya adwene na se adwene no ho totima de a medofo na ohia aduro ba akopɛ ebia na wote wono wode aniema kura wade kura wono na wo se etini pɛ sabio adwene na enkaaka aniema yie wate nkasa woko school ni afɛ de otimi sa ade no usua kura enko se de usua no nya sa na wadwene no timi agye ede kura ma wo medofo saati bia we nyina ye hia Spanish jingo capsules ya heda siesie sa duro se emra meboawo medofo me se yare be ene hawo wode ane se ukọ drugstore ahokeka wadware awie na wote nkasa wo honam ya ohene paade a medofo atumrika na kopɛ Spanish garlic mixture ene the capsules no ye ne kasa na sabio pampan di akire no afuro no ya na ye kase wo manage na enso oye ya wo manage a mesra fa wo sebre ni nyina ma Spanish garlic mixture ene the capsules no ebedu akagina mu ebe regulate ni padua ne kama na o ma ye kase amurusuo wo ni padua ne wo kase ni nyina be kɔ pepepe na abo ho ban mesra wo de ne ye sabio pressure no kwa na ekosoro sugar level na akosoro adurusɛ ya medafo uhia Spanish garlic mixture ene the capsules no tumrika kopa edu papa we bi to me se wokɔ drugstore wokɔ herbal shop wokɔ over the counter na se baby bia to aduro bia no wo de ane se edin a wo de kwa ya Spanish garlic mixture ene the capsules no agi jingo capsules ni bi e de aka ho jingo capsules no de ya ye de ma adwene ebesiesie ya adwene no am ya aka niema ye ntu obatan owofo ohefo etumirikai na ko ba bibia to anduro bia so pe Spanish jingo capsules ni bi na waje Spanish garlic mixture and the capsules ni bi dia ka ho ye number ni biem eye 0266 11 41 0266 11 41 11 kusuya home na bibiara e fa pomden ho de ante kunti ne ye wo good
Yada mo ase etiefo we eye Antec Herbal Center, producers of Spanish garlic mixture and capsules, and also Spanish jingo capsules. Ya se winya bi na se oboba no kre me se wo se ebeboa wo awia ma men kanfo ya Asante Rural Bank emfama wo se wo ba Asante memu wo nkraba tensia ba ko wagye so ene edweso main market no ne di animhwe ba ko okumase atonsu ewodwanim ba ko odenyame oben santase runabout ba ko obonwere taxi rank hwa bantema race course edwanim ena kajetia new kajetia market ya yesie ye ben otumfo ni new statue no na ya Asante Rural Bank eton sa afrewo se o pebosia se wo de ye yie wo ya aban adwuma ye ni anasa ankrankra adwuma ye ni de hian so de oje bosom ya ketua se bi a wakwa ahokyere ahohia bi mu a wo pebosia na de akwa akosofo e bi a wo tususu e wo ye ho e na wo pebosia e de afiri muo ya Asante Rural Bank edi se adwuma de we se wo pese obi e current account abra savings account any susu account and there no restriction on withdrawals. Yiska ne echina ba say hey ko edre ya na obe yiska ye ntesa ya Asante Rural Bank no and ye BS account farmer oba no child account na china bi ahohini nti uja sa moyere no a ebeboa wo ye wo fixed deposit oba be ya attractive and competitive interest rate unya de ye kama wate very succulent ya Asante ye di account no ya so de toko so fasikato ya Asante Rural Bank za ye di account ni mu afekwa wonfa wonsanka oba bosiam bia opebia de bama ensi hu bia ni ho money transfers ahodo ni nyina ye se ma men kansem wo de bi mfa nkyerɛw ono mu de won shares abedwa so as low as 1 Ghana cedi ubetumi ato share baako na mom tododo a wo beto na be kyerɛ dividend emfaso a unsu benya afeno awieye ya Asante Rural Bank no onom na ye first Rural Bank e wa Asante region had to sell university admission forms so wo pesa wo call akenten apia minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development ya Asante Rural Bank branch bia kona ubenya wo e-voucher admission form. For further enquiries contact us frey 0541 94 3586 and 020 434 6150. Only ya Asante Rural Bank for the bonkobo. Ya want yasian wachire mun so kama no de amao. Abapa more enso ye online shop. Na muntie. Se oko Google Play Store ana App Store. No wa download the app no. Abapa no eye ABAPA. Abapa more MALL. Na wa download o download ya o de wuram na se wunye wuram mu a ade biare wodi ne ewo wiase a wo pe biato wo benya bi wa bapa mo muntie ye payment system nso ye very flexible utiaka any ye deliver dia brewo no eye instant obi o hono mokra ne ho nso ye betumi am wakwanya ade apeso to se bia mobile phone e bia fine e bia condition e bia apesa woto camera na bia wonni sikada ho ye betumi am wato ne nkakra so ya ne ye deliver wa de ama abapa mall your number eye 0555 557193 Tafo 3 miles Sakasaka Park ya ne Pan African Bank no ena edi animhwe Dawood Scientific Herbal Hospital Accra Dawood enra enwodi na woda woso da mo we share no happy birthday no da nyina ase na papa wei ono no de Dawood 360 capsules any Dawood ointment odiaba wosi fatwi na ebeko na mane mema ne so abose ye sisi nade wom yes eye no kre sisi de adepa wom ewiase nipa dua ni nyina ba bia ede pa yo sisi emu ade o sisi emu ode sa wo yi oba ana wo ye bema wo ba bia ede eyo sisi wa wo te ase de wate ase sisi ni nso na problem aba ho no wo ba ede no wate sa de we bi kope Dawood ointment yemfa ntwi sisi no
Dawood 360 capsules no memene wawie ye buba amote ase nti ya men da ha me ho wo de pe Dawood ointment no yemfa ntwiw Dawood 360 capsules no wo de memene wawie na muntie wa wo ye adwumaden obekwa aba na ho tutu sese yensuo toto mo ahotutuo yade wo mo so munue mompe Dawood ointment mpani 360 capsules ni bi emfanka ho muntwitwi na mo memene sasabrofo ei monso maduro ni o mo apone mo aposo ye mo ya maduro ni o ko ba bi atu aduro bia so person ni doctor kasa pinchire mo bia the number is 0244 886437. Wait for me for this small commercial break. If I go come, we call Alaji to speak. Me basi say ya. Yenim wose omunyina yeso mu covid emremu abra na wo hian pa emre na du say beboa atoto onyoma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edimu pa GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betumi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yatisi say wom ubenya busum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi dada no wetua no wano entemtem no wo betumi agifoforo aka Mayema wabrabo eni yema hwehwe GCB for almost special personal loan package echi na wa wo hie nyina entwato na kai say terms and conditions so ejinem GCB your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pinni obia enya rede ti ase emedo. Tie Pepper Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esene bibia ebusua watanom Pepper Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Pepper Plus husband radio fa Pepper Plus husband enya won so beye Pepper Plus wife na bono Pepper Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada woni dumyenu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Pepper Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to mi se eye na fa bitri ma betin so mame Dawood ointment eye kama papa Dawood ointment with the true wia ohuna baby na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na dwontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru Kings Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum ato a wontimi enidie no. Dra ne tam herbal mixture adro adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo atridie malaria ibi ansa na wato adroi tam herbal mixture adroi enye ma oba wafa afuro de wa ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu se upe adroi dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction herbal shop drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi 0244 417669 Kayo Satam no TIME FDA agi agadi nkratoa yi atum Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask herbal clinic ede amamo nask herbal clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boaye eme hwe yare
bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wahemre ompem bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekoda da nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, number 1 for nask heba clinic. Nokra mamen kan fan kire se won mo aben nipa de wonimu to ono ne yede ne gina kono naskeba clinic fo enda se ode ha wo yade kokoda won mo a wonom be hwe wonom be boawo ama enepa akoso e de ama wo onom na de anim difo afri Ghana hakọ India ne China akosia nompemu ene nkase mu problem solve enti sa wo de da bia wo problem e wo nompe ne won nkase mu a ehwe baabia said naskeba clinic obiwa ne de ye stroke e de not form ache no amana chiachia onam kra ne nkwada esre no ebi nsisi abio men kase ntia nkwada ne no men nkwada no bra naskeba clinic ne ensolve ma wo awo ho aye woden upe bia wunya wenya kidney ana liver ho hawo wenya prostate mu problem eye high blood pressure yade biara awo woda wusu ho wudi ni suo fo na Fabra naskeba clinic mane metenhwe ha ahenema kokoben yani wholesale di animhwe ne yamwa fra yen 0244 120 269 na yene wo enkasa obade achiame akra na ye ka ayi se obi a okobusa se omom gina kwan ho no omo airline way no ai obi asend video bi dia basese ya sa atiefu ewo Facebook ne so nkoso oruso akugina kwa ho wo gina kwa ho atiefu ewo Facebook ne so monkoso mo a mo wo YouTube ne nso so no monkoso odi ahwehwe Otek 102.9 FM so wo Facebook a koso so wo YouTube nso a koso adom roll video ne mame in the video ubehunu papa bia oye call ya wahye ne che na wahye ade ya etresa papa we wenye security man oye security o sha posifo che fiti apampamu ye fita ni bi ade nka ye Ghana fo de yi e beka se omom gina kwan so ibi hye no ana wo hye wo mata ade na eseso kania no ya na eseso kania na ye vector ana wo hye ni ya posifo mu gina kwan ho no a ya no mu nye cars ye ni de wo mata ade pa no ana wo gina hu de wo gina ho no ana wo ye call phone ta na so ho sa ana boys bi ti moto so enipa biensa wo ye miensa ndro na so ne nsa ta na so sa na ba ko hwim phone no na shem afede so won pam wo mo se wanya die yo ene ogina ho afede no ha ase e ko direct se wa free line nim aba be gina ye ko ye je the phone ni wie ye de o ko direct ana ekron we so me se won pam no se wanya die yo hey oni motori bi no de achesi odi ehwe enti okogina mane nko okogina akoyi a wono akopake ni moto ni wo ho no okogina ne ho enko ka kire nse bi a ono nso fa ni chesi ba that time na nko fune ko ya no tretre ne za na we betumi aye country be so ya be ya ni so be ha se aye adwuma by all means Africa ba benim country kro akwa we de wo anka number plate na ekokọ na nka bi hu bibi mi hu senior high na aha we de me va nshamo nyama na enye he ya Dabi halfway there so omu nche we kwan na efe dodo halfway there so omu nche we bi o eche no aha uniform na ankasa no na uniform we ni se na omu she bi gusu o so we de gusu e jacket o atade no
mfreta ne da nkyɛn a deɛ hyɛ na ankasa no atiefo we no who say a country bay who say a country bay we who say a country bay o has here ma hu bibi academy bus bi na ba ye no yellow wine no bibi academy o jiwie ye no na academy betwam okay entiano no and somehow we mumu susu say a country bay ma mo Facebook ni YouTube na mo hwe no mo hu nze we be country bay okay enkofo no a omo nso koku kratch ni twa ni ti no ai akwa se ba ko ni akiri nti akwa senka ne nkomo de court ama yese anya amaso unim se yese o machi bi aka ho sa o machi bi aka ho sa o de ma mo Facebook ne so no mo hwe pictures ni o machi nipa mienu aka o ye de nyame ase omo na bia ho omo nie aha o machi nipa mienu aka ho mo twoma ba ko o se number 10 na gina ho no number 10 when en riot ne to on the original man on what that's no ba say kratch baako ya we trinity kama ni monyamfo bi baako ne de na rasta man baako we enyanwanwa so obotra mo de o hye black na ai dem no o hwe se ne wa ye nanim no a enyanwanwa enti wa machi nipa mienu aka ho o ye danyame na die na kuta agwe bodua na ankof na adie bi kuta no na me hwe se bodua o se die yo enyanwanwa nso se nipa na nka wode ade ne koma no na wakogye sa ni sika abese wono akwa we ni akwa na wa ye no gentle no wono ne because okuta bibi kuta ne ase suman bibi sa ase bodua bi enti no abeye wono a okay abeye wono a ye danyame ase okay enti wa machi nipa mienu aka ho posifo obodwuma monkoso amadwuma ekokoto ebedimachi ene kwamia agenim kura akọ na mwanya ama nti ba yansu ebedimachi enkoma na yedie eye Alhaji Grusa Young Patriot chairman owose wakura abna mfante akodi adanse maami bi di sika akoshem me ba ko police ama akotiakem now Alhaji Grusa mra homane so na yentie no se saa de akwei ede ne beba na apepa ne dine ho e wo saa sem wei mu eba ne Herbal Production and Consult ene de Hepa Plus Herbal Mixture no aba Hepa Plus Herbal Mixture no eye aduro saa aduro wei Ghana ha ba bia wo befa bia eno adia no obi ebo se eye adu papa se wunya bi na so nonom FDA for se ema well-being no gina yie se well-being nso nya gina yie a de aka nyina ya mfaso de ejina yie a yade biara ha wo no yade ni dwane ena afei na yade ne nso beba ontumi ma na Hepa Plus Herbal Mixture we ene betumi aye sa adwuma no e de ama wo odofo ma na moto wura babia ye ton enuro bia na kasa wo pe Hepa Plus adanse amanfo die enya danse wa ono mu anu o mensisi mayie ono mu anu o maye kase abroso ono mu anu o maye mre wo mpam ono mu anu wo nipadua mu odware anu o ho san keka won ono mu e kasa sebe nka boni di akire kisa danse ne di yebotwo enti kope Hepa Plus Herbal Mixture ne bi na tonom na wakwa test malaria na test positive dia eya to pavi ene plasmos Herbal Mixture Hepa Plus for malaria do ne nie your number is 0542 807 907 agbeve heba ede agbeve fever onmo de aba eduroi eye 3D yade aduro sa wakwa mi aka kire ose plasmodium parasite na betina onipaduam eno na ye responsible for the malaria and the feverish condition ya wuhunu ewo nipadua mu a agbeve fever ne aduro awunya bia wono nomo a ebeboa obi ho a wa stressful very stressful abroso kopa agbeve fever onomo a onyare enso wonte apo agbeve fever no bedi dwuma ama wanya wahoto umoja atarere eya ni ekobo mja ama ho wadwene na nioma ntumi nhyɛ dansi siso yie to agbeve tonic nanom unsabuo mu ema yie nyina emoja na ahwa to onipadua mu wunya agbeve tonic no mo a onipadua no e function proper oba bi yo yade ya amyamfa agbeve ba am ne nsrasrawo na enyi yaw ne mfiri ho na nyi wahoto mona soap no fadware mona cream no fasrasra honam kankan ne nsansa etuna se ba bi eto no bi aka obenya bi 0246 59 5256 Charistic Ventures
ɛna de Zahara mixture ɛyɛ nsuo Zahara G capsules ɛyɛ topa yɛ ɔnom na de aba yɛse fa nsuo no memene topa yɛ no fa nsuo no fa memene topa yɛ no na sɛ yɛ namu yade a ɛyɛ firi hɔ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔkabɔ mu a ɛnkabɔ mu ɛyi ɛnamu yade ni firi hɔ sɛ wanya gonorrhea wanya syphilis wanya candidiasis ɔbaa bi wɔ hɔ a sɛbesɛbe nsuo bi gu sɛbe ɛnka bɔne wom ɛnra meka saa asɛm wei ɛmaayewa ne bi koraa frɛfrɛ ka sɛ nana problem na woka no nam sɛ monkɔtɔ Zahara mixture ne Zahara G capsules ne bi mononom ɔte ɛbɛboa mo obi wɔ hɔ sɛ an me ne me dɔfo bi a ɔhyia me wɔne me kɔɔ dɛm wɔwe me wine pɛ akora me bie firi ne dɛm kɔɔ koraa wɔamfrɛ me bio me friend nso ano ɔkatekate no nam sɛ check yourself my friend check yourself kɔtɔ Zahara mixture to Zahara G capsules problem na aba na entreaty mfama wo bɛma wo nso wo dwon so a wote yaw wo dwon so no mu kura tumi pai Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ne bɛboa wo bɛma sɛ wo nso ayɛ brɛ wɔ mpamu a wode yɛ Zahara man capsules ono mo a sexual weakness ebe boosti watenka ɛna sɛ sɛbe wo dwon so fam kɛkɛ a ɛbɛma igya bam na watumi ɛde ayɛ n'adwuma ankasa Nyankopɔn de boy Hindi herbal mixture and yes a 3D yade ana typhoid ana sichire yade ana mojabroso a uhia hindi herbal mixture ko ba bi eton no bi abenya bi onti bi ase a 0246348334 eye your number time herbal mixture eno de eye 3D yade aduro me pa acho so anu mu ato a wontimi ne di eno ma 3D yade nti onsabuom kra nioma nsisi so oyɛ na nipaduam nyina ayɛ ɔya wakoma ɛbɔ periperi wona mo ase wutu ahwe wani so nyina akinu kope time herbal mixture na nonom na bɛboa wo so we immune system ne bɛyɛ strong na yadeɛ bi abedi mogya ani mu abedi nipadua ni mu ɛkutia wo nanso Nyankopɔn abɔdeɛ mu no wɔyɛ ɛmoa wa ɔmo ne serve as soldiers ɔmo serve as soldiers ɛwɔ nipadua ni mu sesei saa ɔmo serve as soldiers no wɔmo nyinaa yɛ mmerɛ enti ama yadeɛ we free ha podwa na bɛboa hwɔ kope K&G herbal capsules nonom nema we immune system no enye strong Freyen 0244417669 na dia wonti ase ne nkyirem emfama wo baabi eton no bi akwa obenya bi jataba akwa baabi o na mejo so 1989 group Edema Collins Secondary Commercial School Asante Achibagogo womo se omo frɛ omo members and it's soon to be members nyina so omo bɛyɛ inauguration and get together 1989 group Edema Collins Secondary Commercial School Asante Achimagogo frɛ wɔ members ɛne wɔne ya feimpo ɛne wɔ ba bɛyɛ members ekuo ne ma sɛ Nyankopɔn yɛ adom a August bosome no ne de to so aduonu mienu eye kwasiada 22nd August 2021 anopa no ngotwe pepepe inauguration no any get together no eba so ewo Abrantie Hotel ewo Asante Achimagogo ye to nsa afre mo nyina amomra omienkamum na nye fe omienkamum na nye fe wati ase omienkamum o penchiremu bia de afasa inauguration ni get together ihu a 0243 55 0671 0243 55 0671 and 0243 266 703 0243 266 703 we care, we love, we support. Oni alaji grusa akasa na nenesia ofre na wunya no sisi a ofre na enko nete kra onni a yɛde asɛm ɛna ɔka a yɛde kyerɛ wo maame di na asɛm ba ha bosome ɛne akyire ni ɛba yɛ to yɛ safre ai abnamfante ama yɛne ne hyia ɔno nso bɛkyerɛ sɛ wɔgye sika no wɔde kɔma ɔpanyi bi ɛfɛ no alaji grusa dina no mo bona but the dia yɛ nya yɛ a wɔse yɛ frɛ no ɔno ba ha me yɛhyia wɔse yɛ frɛ no Abdullahi Rashid Fuseni idia ɔno ne din no na
Obaye no na Asem ne tenten ne tietie nyina nse ogisika bi koma police ni panyi bi won kran na ode koma no ono na wo protocol no a ofa nkofo enti ache covid ni mu enti ababa mami ka se openisika ema oyese nko ogisika ne de abre no ema ne bana ofa no ka kire ne se ema ne nyi sika ne mfa mre no na ne maame pese ode ne ma ware onye na adwe so obeware police na no pese oko enti amana anye enti akire se maame na ba se obaji ne sika onu wani wokwa no akwa sika na ba ye ni sia ye no ka se man na wotwe wokon kan yakodi hu djuma enti na wotwe ne soin na osa ba se a day before no obekosre se obekon no osa ba se ye ma no na wotwe be se simo because hono okon onim de kwa akosie ne ka se onko no mra Asemba okodi 2 weeks ewo ho ye friend no de waka che ne se nipa na wodi sika ne ma no was hye ne se odbi de ne ka enti wono so ogi se sika no de aba na sika wode koye no asa ewo no enti nipa ne kwa de be man transportation na wode beba ti nya nto bo ase en sa man na wotwe ti na wotwe ne so na me friend no se waba wanya sika no di oba na be pe maami sika de ama no na mum nipa na wode sika ne ma no ye wo national communicators a owo MPP ma ye friend Solomon na pia edin a wode ma me no ono ena na kuta protocol no enti e ba ye no wono ame achi nipa no e won kran ho odi hu djuma se ne nsa be ka sika no na wode ama maami ena me ka se ne ye pese ye no ene maami hia na asem a wode tu ye nimu no ye ni nyina atena ase na maami na tibi eno na koye na da ne ade ena me ka chen se enam se mfrema madwuma ne ye no ye ntumi entena kokua mu nka because ye hu se no krebi free baby eba nti wo mi nhia ne ni nkomo ona ka che se de waka no waka o ko voter region ho baby akodi ne dwuma ti se frɛ no na se ebenya ne de a eno no episi ne ai ma me ne ba ha no eno ai frɛ no yen sanka ene ye frɛ no enko na sama wo de bedan ye no no right enti Abdullah na Abdul Rashid Fuseni aka Alhaji Grosa na no Asem I don't know awari achame Commander Gabi eno si Nana Krobea video ya wesu akire ye people are bold but still our political leaders are killing many than what these men have done. Philip Widana and was a Ghana is the house of corruption. Insia Opoku Matthias and was the way we take our security personnel. It's not clear. You have to pay a lot of bribes before getting into it. And the demand is very high. Happy birthday. And Koma Amanda or say. Yeah, sure best brain publications. Mate. Junior Popskini akokere and was a midday edition of Asem Beba Dabi. Nana Krobea boys are bre parliament for no akokere zongo. Nana ye biem wa hapa ye show. Ben Abdallah and was say police down well from Ben Abdallah at Akana Enterprise. Send you to me at Chesa Uncle Fuebi Akahono or my yard. Na me papa chief of Frafra Asante Reje ha na Aba Musa Akambonga the second. Onimi sweet love Bokrom Kubura hey ben we read this song Kubura ana Kubura ebia edin de ene Ochiano good yate aba Akra mama simenu yo akra me da se ye be chietie fu nyina se say de Alhaji ne say wa free nkran aba se wo be ya adwuma apekwan obefa so obenya maame we sika no ediama no ba se say de okofra mantemu voter enti se friend ne benya ne de a so ne friend no so a ye nya no akra de ene oman yi kwei eduru se ya na ye hu ese efia ye hu te ewram ese de amanyosem ene amanyokuo bi ye no me eno na me yemu ahye me papa hwo
awuraba wo mu nyina dwon kuo ba ko asem baba dabi edi senka bibia bakuom na se ye fa nipa endigi agiska me ye MPP ba me ye member na se nyame aboa ya aban aba se de na amanfo keka no ya aban aba na se ye fa nipa akura enke yesa agi misika e de me sa kwache bo ase me ye member no na me san dwon kuo ni bi no we mu se na sabedu se ye rari a yade wo mu o yade ni mu o wo mu swa wo mu hono ma t-shirt no mu di akire ye abaya 2020 o year campaign so ye young petro o year campaign o yebi o makwan o yebi o call house to house ni bi and the man ko bi but o mu ka se ba mi aye ba o Anita hotel o ko bi mukoshia no na ya mo ka enuma pa ho nsem de kire mo ntomfa ma MPP o mo ka ni nyina mo ka bi ana pani bi aba o si bibia pie ukuo no mu nti yenya ho kempe enkyere nkofo na ni nyina wo ye bi ene sam no ndi se me ma nko school enti me koye oposi ni a enye yie enti me nua kuma ho ma aban na aban fa ni panti me de na ekọ na me bra so akatua ye gye me nka ho sika mpanimfo die no me nka ho enam so ma me so me nua kuma nkonya adwuma nya ye se gye se agye me sika makope besia aba betua sika no e de ama me kuo pani nso so de akwa ma ne so de koma no so de koma no so anfa koma no ye de anim ane se wo so de akoma no enti ye no ye de anim ama wono ne kakra wo die no asan kwa kosem wa nya bibia ama wase a usa agya no bon kro no MPP mpanifo sa se me wo se me tro challenge the amount PP for mpanifo titi wa Asante region wo se na ni kina ya wo mo sori na wo mo kan bibi fa sa de we ho efi se ye nim kwase ye kese ye de mo party no e je se wo mo be kase sa allergy grusa no wonye MPP ni dia ene emete ase na so wo MPP ni dia ene dia wa ye no na young patriot na wo Krobea o se me de ndie me kwa de minim ho hwe okay minim ho hwe eni se te sa wa cha krom na se we koso na se mpani enye cha kromo asama se wa kura se wudru ma me nkyerɛ se wa kura se wudru adwoso a ai na usi wo krapa kura obetumi afa hɔ akɔ ofa yezongo ofa hotel junction ubetumi afa hɔ akɔwura se wa kura ɛna obetumi akɔsi wo nzongo junction ɛno kura otumi fa taxi na de wokɔ once the 50% asantoa ayi ne wo no wotra hɔ a museum no Dabi ya Asanto museum there adwoso onye kwaso nti se wa kura ne gu nesa endi se wono alaji ho guru sai ti ho na wajeji amanfo sika se obeboa me yefo mo oposi adwuma mpomo so adwuma odi kuo ni din o pese ye ne ayi no awuraba ba kono kasa no so obo PRO bi amane o se de ensem bi ono kra nto kika wantimi anka bi pa bi amfa ho wantimi anka bi pa bi amfa ho na se ye ni se di a na ekoto be kuma koto enhwemo kra kire se awuraba no a maami ba no an ka kire na wo so wode ne kwa o mabɔ no ho ka no o ka kire maami ne sese wangotua sika na obenum adurawu o trete ne maami obenum adurawu suse obenum adurawu efiri se yakwanya aba se enam pipi so ye fa nipa na se wangotua sika na amala agi grusa ami amfa na obewu ahye maami no enne kunani di ahobetie kwagi se sika wei na wo a wabotai wo gi se sika wei di na ye ka na posifo mpanifo te wo ne obia ntimi enka hwe se ye de ye nya ne saa o na se ye trezi kura kwhwe nipa ko a sika ne ko si ni so na mu gu adwumakuo na anim ase na mpanifo no MPP wo de MPP fo mpanifo no o muntie media se ekuo ana se efie ana bibia se nkwala ye bone a ya na ntan ha me papa na emom ya mitie ne mpanifo no wono mbeka efise sa akwada ofie no woya ade ne ebo papa amane ade papa beka no eno na ya ansa Jesus Christ sa tro no mu ekoduru baabi wo mo se
yakwa obi di udi tutu ahuhumbone ma yankwa bram yankwa bro was here munya abotre munyai baby was here yakwa afuo mu ne yakogu aduaba no ade achi yakwa ye no obonefo obi akodua bi afrem enti ma yanko tutu mu was Dabi munyai mamu ngotutu na mtutu ambutu papa na frem twabre ni dura ena yebehunu me ka we nyina asi so se nkwada no anase sebe ekuoma no enkuma ni bia wase ye no edidin no ye niam bi se ya yetie bibia firi mpanifo no ho de wono mo beka no eno ne yebegina so nti Asante region obi we ka de memfa nkwa Asante ho na me de bekwa me mfa nkọ Adwoso constituency chairman na Adwoso constituency executives ewo Adwoso MP for Adwoso constituency sesi eba constituency ni mu a memfa nse wo na wo ye ayi ekwoza donkumai wo ba ye so ono na abo ama wo municipality office kakraka bi ewo Adwoso hoi enti keka ho senya MC ni so wo MC no wo manya ponti dache wo manya ponti ni din ni mai enyi so wo de be ma ne dia menim enti yamfanse constituency executives ne so especially the constituency chairman muntu sana mono na grusa we ma minisika no so obefe na se de kurani na ni abri se wo waye kura keke na wanka hwe a eyeduabo kese se ekuo duro ni medase oba de menka se bio enti monya sa enya sa pa dia no Dabi ye true challenge ni am mpanifo constituency for ye wo no beka no mpanifo ne beka no ye gina so de aka yes no amma bodwusem keka do de ye nka hwe ye de agya mpanifo no de won beka no ye gina so aka amma bodwusem akora ye no no good meda se enti arofo ne ade hye moma mini me nkomo etoso mienu na memra me ba me bie phone lines na to ne na mo abamu bi 21st clinic for sciatica experts se uyo bi a oto ase koka wo nantini mu twen a woje wo ho a enye a tutu anama na bra kuma se ahwan overseas ultra alpha radio a ye wo ho oba ye beboa wo ama sa condition sciatica no ya kan nuro amwanyu ahoto ye wo mfidie o se wo yare different yare enso a wo ba ye hwehwemu ehunu ba bi a yade ni free dia duro kan 21st clinic say ya de kanti ameka ho as early as 7 a.m. ne nuane na ye ready be didi ope bia your number is 0540 311 311 the awurade ahira no repairs emfinhia duonu ni akirenie papa we na adwuma hote obadwuma owokumase sofolai lorry terminal no achi the awurade ahira no osese wo generator asai so ye adwumakuo asore ayaresabia ankrankre every 5 kV kuzi 100 kV omne betumi asiesie ne yie di amawo se wonso papa ni bi ato a yen ne beton papa no e di amawo se ye mowa ye water pump fufu pande machine motobru yen repair ana yen ton papa ne mfamawo ye di awurade ahira motobru kra de opebia han ya oba benya bi ene ye wo compactor machine ya sa wasase no ensuo wom opese yem fele mani nyina pampe mfama wo a ye be yen sa de amawo your number is 0244 588 741 Dr. Xavier we Dr. Xavier ya chiachia o nyankopon nhira pa wate papa we na di Xavier foods no aba o agenkwan duane on na de aba mo asikyire yade wom so ni papa no aba ma mo se medi agenkwan duane ni bi o ye Xavier doctor wate ase se esikyire yade ni wo mogya ni mu insulin pane no wawa bre batamfo ensa nyene be di Xavier food ni bi wate na nyu ahoto frɛ papa Xavier ne number eye 0555 789698 and 0577 201495 Alaska Star Enterprise Wanonso Wakumasi Adum Mrs. Anoche Plaza first floor oni Prudential Bank di animche Alaska Star Enterprise Wanum ne ton original things Wanum wo epoxy floor designs different designs wallpapers different designs window blinks dia wupe bia ya wo chemicals a ya di treaty
baabi a wokosi dan bi ho nsuo wa asase na se ana wo ne nsuo wa asase na se ntie mani frofro ye betwiti enye sa bio da Alaska Star Enterprise wholesale company ba ko pay wo Ghana ha sa products we I bone wo from odili enie beware of fake dealers what the make a chrono da ye honia mo your number is 0200 281 080 and 0248 315 258 Alaska Star Enterprise. Yenso your number and no. Okay. 235 on the dot. Yeah, one comma. Na yani Dr. Asem. I will free NASC Heba Clinic. Abba. Make us a fa no more eduma kuo ne ho ewo me earlier dear me here in the cry dear advert yano RPM no me din kan sembi fa naske ho kyerɛw sɛ oba bedru ha won mo ma yare sane ayare hekra bonso ayefo wo Ghana ha o doc akwa aba wate nyankopon hyira mo pa wate hwɛ anamotu amutuo wo Ghana ha no Ghana fo bɔ mo abaso amanone fo bɔ mo abaso ni nyina ye mo dwumaden awia yi gugu ye gidie sunsuo frisa mo de ye gimote okay medase na mechia watiefo ene wa bedwafo na NASC Heba Clinic de sene amunim yen no ye de musronko enti da ye de musronko ntino dani den nyina nipa dodo no adi bodompim eba yen ho se omo be payaresa enti minim se wa wutie me ne den so o payaresa esan se nipa bia o ye kratiasefo nkoan de esese da krubi o testi yade ansana ofre atiasefo asase so enti se wo yare o se wo nyare o chefa wom o chefa ewo mu ne wa bra wo nyare no se fakwenya beye o mu hwehwemu na se wo de akwenya yi ebeye o mu hwehwemu a eno bema wo so wo hu se yare bi ebobọ ba ampa ne yedi hu dwuma ma se yare bia nso maya akwankyere ene niema hodo ewo ho so se yede mawo no ne de amawo kama ama wo so wo ho ayeden ato announce se wankonya yare no bi daache enti me ka kyerɛ wo se NASC Heba Clinic ada ne dan nyina mote yenka no ye chiamu ye san ton safra mo se momra ne ensam yare se waba ho pen na bibinti untumi ma bo modern se wo temi nkan ma no besi eda wo kyena na waba ho wonso o ma hoda na de bia wa ye se meba o kyena meba ene meba mesrawo bo modern se wo beba na mre ohwe eni ho ma odasani ade achi ade sen nyina no na ebre no kwa na eko nti se o yare enne na se o kyena wantu ho na mo a yare no bekoso ayekese ne beduru baabia bia obeka se wutu ho na mo no na aye too late yempese ebeka chiama o ayaresem esan se emra wunya nka onsan ubui eno na NASC Heba Clinic betumi aboawo na se wunya ka onsagu ubu a obia ni ho aye betumi aboawo inti me ka kyerɛw se bomoden fa number ya medi tudwai na medi tudwa no na oba eba oba ye ho no nhwehwemu na obaye afi nhwehwemu a ye ama wo no yehu a ne yare no a yebehu no ne de dura ka no ama bibia aye kama nti ye ne saa ebebua wankasa ama wankasa nso wahu se ampa wapomu no din ne sipi esita nti number fa NASC Heba Clinic se me kyerɛ kwan a ye wahenema kokobin sa henema kokobin se usi ewo station ho a baabi di wholesale station ho no Redeemer taxi rank enini station no nti usi wo station ho no na waka say ko wholesale ana warehouse na edikan no ana ko NASC Heba Clinic die nti amde station no na ahye ayahye so de ama won say kokobin ho eso your joint bebra obetumi asi so one fa station na 2-3 mu a bia na driver na kosi u baabi ana mate na kosi u baabi afọ obi ahyem nti bomode ka se obesi wo station usi wo station pa eno de fa number na fraying ne ensa ma direction no emra NASC Heba Clinic ya so eho ne enhwew ema ho nto wo number no 0244 120269 0244 120269
0269 enti me ka kire o say Naskeba clinic a wo ba ho na da wo te yen kanon me say you sika ye beji wo nyina ye 150 Ghana cedis e ka no sika no 1.5 eno ene ye je wo ne de ama yaresa amapa ne ya kire o say ampa o yare ya ma wani da so say o yare ebeko enti Naskeba clinic no so wo ba ye ho a yakofa mfidie foforo aba dada enso ewo ho de enti ameka se dada ewo ho ne say mfidie no bi wo ho a na asai na bi ni ho ene ye de bia beka ho de asai nyina ya replace de ebi madan so yaye ni nyina ne say de me ka kira wo ne say enemri 21st century ya yiwo mi se wumpo ayaresa no emfiridwuma ene ye de ye e ka ne tete no ena nipa yare na okọ hospital a doctor bisano ne ha no na owi a ode na adwena bu aduro bi a ebeboa no na ode ama no enti no se ebeboa no se emmoa no eno de ode ama no nanso ene de abafo kwan so yenam so eye hwehwemu nti ene mfiridwuma a abusu nti no yetume ye hwehwemu fefefe emma obia kasa ehu se ampa yare we ene hame na ewi a ye de aduro api so ama so ho ato enti san fa wo number no biem wo number no eye 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 enti oba Naskeba clinic ama ye di mfidi ahodo no ayewo no ahwew ama yehu eniema ahodo a ehaw ne de adura ka ho ama ho ato ade ba ko ne se nipa yare nanso ayare mu no ehu ana montuo no eya na ye den titiro bibiman se oyare a obetena ho kosi se sabi yare ne beji nsemu ansana wafro obi se ye mefa nko hospital se okọ broni kromu a entisa de bia me ka kiro entisa broni wo hoi openhwehwemu ye esan se onim se so yare da ho na se wankwa adwuma dedi kan oman ni lusu de toso mienu ono ankasa nso na busua no obeden na adubusua no watumi ahwewo enti omu de omu fom apom din eni agro nanso esan se enemre ewo mu no emu eyebra emu odinti no na Naskeba clinic yakeka bibia bo matiti bibia so se bibia ye de be hwewo bia o Naskeba clinic no 150 Ghana cedis ekanisika no 1.5 entitie infaso a ubenya ni folder free mount afa fidie wanwaso a wo don sabeto so wabra ya enter udin ni date of birth any weight any de keka ho no eno so no ebeyi problem nyina akere yen no eno so no free amount afa ye wie na sa fidie no say yenko ye lab mount na lab na ye no ye hia umoja ye hia udwonso ye hia untasuo ye hia wahoro anase sabi udidi afacha mi wajana ya eno so ye beye e de amount na se afi ye wie so na se fidie no kire se no problem nya ma hu die kona ko twa scan mami na me hwe niemu a ekoso ewo nipadua mu a eno so Naskeba clinic ya krado se ya ji 150 Ghana cedis no aye ni nyina e de amount na so saudi se wakoma ho ena no so problem wa eno so fidie no wo ho a eno so eye hu adwuma kama e de amount wo de fa number no frenaji code ensama yewo ene niema yewo de yentumi showcase anase em presenti ni nyina wa fidie so na mom no uba ho a na se unya kwanya ba ho a ubenya kwanya ama wakasa so ye de fidie no ahwew enti bomane fa number na fre ju code no na uba usi utie otek fm enti me jimi code Dr. Prince aye krado say original all fre all facors no na odi code amount 0244 0244 12 02 69 0244 12 69 enti de bia me ka kira o say yare de me ba ya na me mpese me boy yare so esan say ebre kakra no ye de amaye no se eboboy yare so a anhwa ye ntumi nka asem ba kokra ene ye free ha eni ntimi ka kira o say yare bia e hawo no wo de hwe oni padua no fruti so kosi una so anase sensesan bi abamu a enye emma wa pomudin a bomode sa odi wani be kire Naskeba clinic wa hinu makokobe ni aboa wo ma ho ato nkasemu yade de bia me ka kire o say eno ne edi twa emfuruma enti sa o so kasemu ya wo ya
say ye wo chibremu usisi ukotodwe ananso say wabeti na untumi mpagya ananse wabasa na untumi mpagya ni nyina fa pie mu wɔ naskeba clinic ne emu ema honto na ni gesam ne say ye wo adura hodro ho a ene wo ba ye de ma breaking crying na wo yusu ama won so ho ato afidie aduro no ye de ma wa ene obedi adanse say ampa ye onupa enu nti no unya reshem se obenum a ho beto sanso na mema so onso mema sam nye monso ye ka kira mu se momra menum tea no bi esansa na pa bia ye tea no bucket ba ko a me de besusu sa se bucket ba ko a esa ansakra na 12 abo enti wo ye bema bia bomodin se obeba benum bi na wo so mema sam no a atopie no eno so asipia sita wo ye oba na se watenka tekọ wo ye bema watenka tekọ wo ye oba na se sabi wase kwan no aye kese a bomodin se oba beji ye duro ni bi ayusu ama won so wase no aye kuma te se ne na etie kan no se ne be ya se bema ba ho a nani beje na nani so aka ho enti fa number no na me sorry okay 0244 0244 12 02 69 0244 12 69 akra opanyini say yes ya na line I hot yeah sure enti me mfa ba ko no ntudwa okay na me sorry okay 0556 79 18 84 0556 79 18 akra me das yango ponshao and therefore we Dr. Prince of Nask Herbal Clinic area yere na bon komo ewo 102.9 FM Otek FM efidika kraka iso no na kaisha ne nso se ewiase de ekọ bia no esan eba wati ase bibi ekọ bia no se kosoro se de kura no a esan ba fom enkomo aye boyi wadwenkyere ehu hia bi mo akasa bia wo yem Facebook ne so ebinom nso akasa wo yem YouTube ne so ye ba ba bia homa ne nso atum na mo nso mo aba mu bi osofo a ade ato no ene se okwa akoya akwankyere wo nsiom akwankyere a wo kwa akoye no akwawie ni wuo oye sofo akowie ni wuo ama sesei asuo fe wafa no woyi no nso to nkyane a maami asemu ebe nra saade we ni pa bebre nam sa haw ni mu nanso ebe ye den ena afiri ho me be activate phone lines no na mo aba mu bi na mo de mo adwenkyira ba ho na me ka dia chiro said Natural Company Limited for omo na eso yasna me abie phone lines no omo na de cell strength capsules no aba se o bacteria and viral infection bia a cell strength capsules ono mo a e boost we immune system no enti yade bia ni wudi asie ana ekutia wo no se wunya cell strength capsules no a ebe ye ho adwuma de ama wo cell strength capsules no eye pa ena proslav capsules no se wo ye bema when your problem or prostate mu anasa wo jonso nan yi konum ansa na ebia ade achia eye problem se o jonso a wote yawo uhunu nsuo bi se piepie free obema mu se wunya proslav capsules no na se ono nomo a ebeboa wo true man capsules no bema wa ye mrempam sebe enioma nkoyie mfa mawo enam sa ayo sokro anti ama bema na fon ko true man capsules baby atu aduro bi akwa body upedi on sabeka natural and phone number 0204 61 future life smart food for nenso aduane animdifo na atena se aka nimdi abo nimdi so aye se aduane we di aba na se oyare na se wunya se aduane we bi na se wudia odofo no kre ne se yade no ebetu akọ entu de fa onkrata o yade no bekyerechirem se ne yesitie na yema ho aduane na di na nyu ahotawate ya Bolivia Enterprise okumase sofola alignment ya ne multi home no ene di animhwe ya number ye 0242878090 ena super action herbal center onom na dia bosumi nsia se so wo asikyire yade a onom kyere se obetwiti obeyi afiri ho amawo amo anyu ahoto na se wonom de agenti herbal mixture no aba se unipaduam ye oya eya na se asoban bi ase anansi bi achew no sensene bi cholesterol na do so unipadua ni mu
sciatica kora na how we immune system na ye weak onom agenti herbal mixture no a e boost we immune system no e na yi fia nkasa nso firi wo mogya ni mu ate ase so oba bi ya oya say you akiri bramu wusisi ukotodwe baabi ahono ana wo na mu abu wunya mezaya ointment ni nso bia eya afa wasa fa twiso na abenyu ahoto baabi eto no bia Freddy Men's Herbal KO Misty Herbal have made pharmacy have made Herbal Herbal Apidank any baabi eto no bia akwa obenya bi your number is 0244 856459 and 0245 263838 Sabre ma activate my phone lines no numbers are yedi djuma no 0505 225578 afa 0505 2249 44 ofre number emu bia no a ye be fa de wako Asem Beba Dabi number ne nso nimu a o de baso a ye do betum me ba chao o ya me first caller wa ba ahoma ne so udi de say na aka se free he Chelsea. Your friend say. Okay, Mamintio. Make a sense. Okay. I'm asking say. Mama no or say for this cano koja woman no ma or the ma sa allergy wizard. Nan kwa imagine with you. Mama no anka sanu we mistake is say. Or no woman no catch na say no or much ya or my dear no that date na twamu no. Na o san ka wo jare. When your father been one on so no. One I am a win. No, what say omo dear. This kind of free. Woman of the eye. It's a woman of kind with you, young Kujai. Now, woman no cry, Nidian so woman and so cry, Nidia kind of sort is what no so castle, no so cry, Nidiakum. Okay, I was drinking. Hello, why would you know how need to say Naka as a free? No, I think I was not ready. You can tell me. As an Abama Mintio. No, I don't want to check your mother. Now, also, we are also in sea of me. I always move. I believe my table songs in Quatia. I didn't Quatia, look at your home. We are video here, creature for 21st century. Who did you creature? No, don't do this. I for one who walk who is not a video. I put on the ground and I ain't okay, Jansia Dase. Onyamios. The international carpenter, Mamintio. Ojoso. Nana, and to do on with Yana Anna, Yana, and one so. Limit Ligina, Aquana, Okuya, Antonia Marcocon. In so be the idea of credible, you are not on the fans and on the fan. So it's many Akudaku, Mevacho, Navotre, Mamin Clad, Debi. A Quania. Cratch and the fast to Korea, you know. Yes, walk ho in the Korea, ye. But the winter move ho into Navotre, men comment a China the bar. Why? Okay. Sofono, media, didn't send a sofono, we, 1 year, South Antenna, 102.9. And I wouldn't soon know my. It will go ya pantre, and that's not Beba. Okay. Mate, Onyamios, Medase, Edike. Yay! Economy station. And Papa Peura. You na DJ later down, there's a witch in Nampa, the home fan one part. Oh, and DJ, that you will be a Yaman walking, Sabayao at the toe. I got Krobea, a good baby, or mine Ghana for ya, danger, your home to. Oh, sir, police is someone who said to me. A good baby who are some of the police for that minute that trouble to you. You are the funny pronounce, somebody in Pabonifua, and from whom the music. And Pabonifua, the woman and tell the BIO. I woke up 1 year, 8 years in my physical room. It's also Brady, I'll be doing once and what year. We are the Beba, and the gun of some Madame. Woman, women now a crack. I was handsome, says, and Pabonifua, the depending, and them come here. I got what the outlook was, and what we did on power. Oh. What was said that was me from the Krobea.
Obviously, no matter what we do here, yes, Framo, no one now than if I'm going for Abdul. Okay. Meda say, Edike, why would you know how? Who did the Sana Casa free him? Okay, Uma, Mamintio. Oh. Somehow can keep you because because or do go for this man 30 million not what's in the about what you cry on it's some which is the play can you find this is a car you live there with us okay Miss Medase Madua yay Yankopon ya da Roma me ho den good Akra me so mama for akwan na me we say company Mangala near me coast to your collar company Mangala call from Colombia and I na woda ya wo bia Yankopon shana good Akra sha this time one nipa bonisam ele ye nipa enya se bia bibi se na nipa bonisam pa na kasa wuti okwa won ti ase akwa. Oh, okay. Madua line no. Akate and credit and sason. Hello, we did this and I can free him. Hello, Krobea. Aja. I coffee watching. Na me asum bien kama wiye. En kaunsu na kausunsum. That's what they are. Krobea Asem we interest pa funeral. Na de mi bisa me ho say MPP tani mu ben the TS Asem we. A obeye ho adwuma ma yen. Anything. Krobea Asem we akoye say na o ka Asem bia akoye say. Biso suma yesom. Yesum nyame ne atia akra ma nyame. Iti atwi akra ne me nyame. Na sa akra ne anhwe won su yi a. Osan ko di say nine sa ebeye den. De yen kan no e kan ko si say omo boye wona obi sa girl ne say mu ye campaign ne ke kan o si yan ye ko baby say. Also o ma be kan MPP pro no. Iti bibi say ne say yi di pani stream wa. Ebeye de say ni pana ko ma be ti ma sa baba. Iti penimfo ye sa say mo say no mo fantu yi pa na. Se bi ebru se bi so bi nu mu a edu sushi bi omo si ye jiji binum sika na we ya beda ho nursing training teacher training ni eke ka ho no omo hwe no omunya se woni hu akwanya e meda ho ajai na nye wodwuma me da say okay ma me fa me last caller en fam free ha na me nsole last caller odin de say na ka se free hen hello yeah yes sir yes sir Mamintio connecting my camera for when we come around say we have focus in along if a body we as some go so over some crowd you don't go for it no stand na mo no the baby come around say a police for say let's come and no the tanko for no over now okay yes ya da say out of 4 yam fa frefobio na asemi sani adwo no ye be forward edi ama party mpanyimfo 1 2 police administration no has to come in because amanfo to me they will be koye bi sa na ono sa akwa no odi amenka hwe kra mema ma no nkoyi meka na producers nyo edima me wa akoma to ye moate ubenya osika otwini mo ne betene ye pe kra obetua awo abrewa kunani sika yedi yeni yada wunyina ase ema mumo ani tie yaho a ya adomo a ochena eye ya wada ochena ye da foforo yankopon hyira yen ommo yen ho ban na onkai yen mana dom no enye kese ewo yen so agidifo nye so se amen